Oma ye adwuma so wo se ye ba o maba so. Yenso so ye brani ye sim kunwa ye be kaja gum biti gidi. Kopem se no nkoro be bone ya sori so. Me ma yinti dwumadie no ene ya kan kunwa ye de ekoro no ye kokora ye koda da. Ene same anwumre ye bedi nkomo e wo so ame. Just take and stay. Ye bedi nkomo e wo so ame. Ye sha dwumadie no asene ya boso ame mu ene nkomo bi wo ho. Ye bedi e wo so ame. Ye free so ame ye be wura mu e wo sofo line. Nti anwumre yi sa wo ye trotro driver. Wo ye taxi driver. Wo ye abobo ya, wo ye prage na wo ye adwuma e de koso ame a. Tawaso anwumre nkomo bi eba. Adwadifo no kasa. The last time okay say yeru asampan ba ha say. Police commander so ba fie ha. Ye di nkomo bebre. Ye kan sam wo ho e de kire o. Omo ma ye promises bebre. Emu asem akosi sen. Adwadifo no nsem wo mo ka no. Sen wo mo ka akosie. Na omo ba bi omo di omo ni kire na di ade na omo hwe. E di enso na omo pese omo te. Ye ba hwe na ye di san nkomo no ene anwumre yi e wo dwumadie no so. Ebiamu nso enkomo bia ye be die no ene ye be kokumawu. Owura Samuel Adeja kum wo ye DC de ma de se ye wo kumawu. Enkomo bebre e wo kumawu ene ye be die. Asetena mu bambo mu nsam ensuo nsam enkane asem adwadie ho nsam te sen akwan ye da kumawu kronom e ho te sen ajanan bia ho asam te sen ene Samuel Adeja kum e wo fie ha ye ne no be din komo na ya hwe sade enkomo no sitie okay ena na wotwe ne pepepe ne din komo bi e de fatafo ebra na assembly member e wo ho eba fie ha sei no enkomo na ye di ye no ye di nkomo no koduru se baby adesia no tete ansuo no yiri ade fa wo mo no na hu akohia se ye busa nsam ba akom yenu miensa bi na nsam no nso ye nya no yie enti ukaye a ye ka kira assembly member ne se onhwe na won try se woni engineer no wo ho no ebeba ha omo ba ene nkomo pii wo ho a ye bedie dwumadie no ye trase se ya eye wo na me ewo mu se ye ne ye wo fie ha ye kasa na wo te de ne so no sa wo nka ho a enya yie ne science na ya ne ye se unsusu ye wadwen utirimu po oda ye so ensam wo ye ka no fie ha no sai na ya wo nsusu hu no sanka wo na wo te fie ha te se de me na me kasa yi a enka sai na mpanifo no ba enka sam ben na wo pese ka ebisa de ma wo sa wo de ba ye ba ye ho adwuma kama na ye de ma wo ene ye ba din komo ye benya hoho kese bi nso firi mankra so ne mpotamu wono so atwene te den in the ticket of NPP sa de se no ensuma no emara se bedwam yewura Elvis Dapa obeba fie ha anwumre ye beti nkomo menua ba madua na ba e wo ha se wo gira menten kunkun fa Kwame Asare nso already seated watena se dada ye hwa ni mu Rocky the Darling Buffalo Dr. Silas oforuso obema boaje ohenyere omunyina ebo michidom se ye mfa me mind dwumadie no emrew na nakwabana kasini aha ye Sompa 93.1 FM exactly 42 minutes after 6 o'clock yentie sadie ye maamenom ye nuama ye yerenom ene ye papadom a owo soame ye pese ye din komo na wote asem na ye kana se ye nyese bi akasa no na sabio yanim ka ana ya no bi na ate ne ye betena ha sabi ne ye ka asem bi a ebia animu ye pese wote wasum nsem tie nsam wo ye nuanom mo soame dwam eka eno ati mema me nua be ma Kwame Asare akwaba ene ye be kɔ assembly ho asa adwuma bi ya edi yo e wa assembly ho edi na ye nkɔ kajagu mame so amedwuma ase di em say radio dom ya tena ha aye adwuma mre kakra na said ye wokan no enioma a ha adwene ekoso ha ha adwene pa di edikan yen road network wo dwuma ase very very bad so she ekwan no a different water and sewage honum main road maji kwan na udi ura so amedwum ha sei ekwan baako ekwan edemu no edemu saa na nka kopie kotoko na apie so amenkramom honum na asan so akopie say asi ha sei nemom ekwan na di free water and sewage a wodi ura mu na wodi akọ straight akọ kotoko no sa kwan na aye kete denti amuna aye kete wane say stores na wo ha sei no yenim se keme
ana so am municipal na hwɛ edwa yi so but ɛmaa no bi nso tete kwan no mu a ɛyɛ municipal no ɛfa sɛ ɔmo na de ɔmo bɛtena mu yɛn kasa bi a yɛn yi ɔmo mfiri hɔ na emom sɛ nka ɔmo bɛtumi ama ɛmaa no atwe aba animu na kwan no mu abie so na cars atumi ɛsan ho a nkɛbɛboa base sɛ akɔyɛ sɛ kwan no ayɛ one way ka ntumi mu nsan ho wɔ dwom ha sei nti sɛ obi yɛn nso stores yɛ wɔ ha yi yɛn nyinaa nneɛma a yɛtontɔn yɛ ɛmo anwa ɛne nneɛma a emu odu nti cars akɛseɛ kiakia na ebewura ha sei ebeyi yɛ nneɛma man sɛ wɔn ba na wɔn eba abeyi nneɛma no a agye sɛ wɔn gyina ɛkwan no mfimfini ogyina kwan no mfimfini a obi ntumi nkɔ na obi ntumi mma nti ɛba saa wɔn di n'akyi nyinaa agye sɛ wɔn gyina n'akyi wɔn nso wɔn firi n'anim ɛreba nso agye sɛ wɔn nso ɛtwɛn ɛma ne wie so wɔn nti yɛn ankasa yɛn ama n'akyekyere yɛn a yɛn ntumi ɛmfa kaa ntumi mu nsa ho nti sɛ ne papa mu paa deɛ a agye sɛ nka so municipal assembly no ba na ɔmo bie edwa no mu ɛmaa no ɛtete kwan no ho no ɛyɛ sɛ ɔmo tete wɔ ɔmo nso pɛ mu ano aduane na mmom sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo bɛtumi abie mu ama cars no ɛkwan ada ho na obi atumi afa ho akɔ wodeɛ no to nkyɛn a ɔn sɛ nka wɔ sɛ friend sɛ stores yɛ a yɛn nso yɛwɔ ha adwom ha sei ɛwɔ sɛ nka kwan no emu deda mu a sɛ obi pɛ sɛ obeyi nneɛma wɔ ne store mu a kaa tumi wura mu ebegyina ne store n'anim yɛyi nneɛma but ɛkwan nam a wobɛtumi aba abɛyi nneɛma nti deɛ edi kan paa wɔ ha ɔkɛseɛ paa yɛ yɛn road network a ɛwɔ adwom ha sei ɛyɛ very very bad deɛ ɛtɔ so two ɛyɛ sanitation sɛ wohwɛ adwom ha nom a stores yɛ a ɛsa so wɔ hanom nyinaa left and right obolo stores yɛ ɛsa so ɛne yɛnua justice super j7 foɔ so deɛ so a ebiara ni hɔ a sɛbisɛbi agyanan deɛ ka sɛ toilet ɛwɔ kvip bi ɔmayɛ ɛwɔ ebiara ni hɔ so ne nyinaa no gye sɛ yɛkɔ public toilet no so ɛba saa nso a na ɛde pressure nso aba so ɛna wodeɛ no to nkyɛn a ɛsane ɛfɛn sɛ yɛdi dwa wɔ ha sɛ sɛbi yɛn nuanom bi wɔ hɔnom a wɔyɛ adeɛ a efi adeɛ bi ekuta na ano adane ato hɔ rɔba no adane ato hɔ nti efi kakra ɛwɔ ha na ɛma ne ba saa sɛ nsuo tɔ a na atɛkyɛ nso asan afra aba friend nneɛma no ɔho efi no na ha yɛ tantantan and at the same time nsuo san tɔ a nsuo ne tɔ no na ɛtwe ewura so na akɔ choki baabi nti sanitation so ɛnyɛ papa na security so ɔhwɛ bambɔ sɛm ɛwɔ ha sei a wobɛhu na yakɔ wia adeɛ wobɛhu ne yakɔ wia sei adeɛ sei me sei me wɔ shop bi wɔ store bi wɔ ase ɔnansɛ akorɔmfoɔ foro ceiling ɛte si mu ɛkɔ bubu stores bɛɛ sɛ fɔ ɛtoa so ejiji yesika kakra na ɛwɔ mu yiyi ni nyinaa Sompa 93.1 FM 47 minutes after 6 o'clock me mind jumadi no nie me nua be ma Kwame Asare atenase Kwame ma joy Kwamna yenua na pom te sɛn oh Kristo nti yete ase na ɔtwe ne mu nyina ne ma mu te sɛn agya nyame ama de pa bi a chinye ya yetimi sɔre kɔ bɛɛ de na kyɛ san hode wɔ hɔ na Kwamna nsɛm ha o nsɛm ha papa Kwame what nsɛm a yenua no mo ka efiri so amedwam Kwame pro minim na Ghana fo nte wonka Kwamna nyɛ sɛ mate mahu okay so ami si nyina na te okay de eku bia yenim na me de Kwamna ade ba kwan nwanwa ni sɛ so ami MC no to be frank with you Kwamna as nipa yi hu ni modemo ana Maxwell ana me na me hu because ni maybe wa me dwene ho amenti ase because aso ame market wo no amanfo complain ya chedodo wo de say anopa kra na wo tikam na wo duru ho na wo hwe kai ebo pe so gisi obi gina na wa block kwa ni nyina ama traffic kese na eba wo ni nyina nti MC don't mean for that the nsisi kwa ye ho said you obi ntimi montra me kwa ni nye one way ma enkrofo nya ba bi nyina na ekwan ni ndam
because eduru baby ayana aye nwanwa dodo se wobetimi ewura swami market wo kwamna so nyame amoa na wo do ka ewura sa market wo dia ene ayi se 2 days anza no watimi apie awerho se obetimi de ne car be si kwan baako ekwan ne ye one way ebi nkobi mba enti muso mu kɔ hɔ kɔgye tax na mo ɔhɔ ne ade ehia me yie pa mo gye tax no enti tax na mo de ye na mo mfa mo dwa ne ho bra mo be se mo ka ne sɛn MC yesro eduma bi a ya na obi ɔsia na ebi awo kasa dodo na da bi eniama na ekoso wo so amedomu hɔ no edika MC yesro da bi I complaints na ya do so dodo ade bi wo hɔ a ɛsɛ odu na asi fam sa wo yese party nti a na wo how manfo because omo tete wo ton makoni ntosi ne gene ni ho ahwa no sebi obetima ba se bi ne hwe school enti sa nipa na tena wa ya abrewa na akokora wie no ana se bi kra ya baba wa na ebi a wodi dwa kakra se de ono so benya bi ahwe ne ma se de ebi a wo maame na wo papa hwe ho enti sa nipa no wa mo no ho bai ne sa to yire nkyem bi koto no se ka akotwi fo wo mo so a na MC no udi no na udi ne hemfo so because MC eduru bre bi a ye no yama wo manfo opportunities a no ma ye say ase omo yes ye soa wo mo yes ye po mo chew ade bi wo anya chopa me no no wasa wo ye eduma no so ye metima ka che so me fo say sa na ekoso no mo kan so ntia say no mo ba tax no mo ntua because me wo adwuma bia so me ye wo kwamra ma me ka say me nkyerɛ unim say so me municipal mo wo tax force bi tax force for no mo chiche ka no kwamra adwuma mo ye no okuro ma no ya wuno enyenyenyenyenyenyenye omoye den asem bi esiye omo che ka bi ti omo che ne no omo do omo lock no be hyase omo de omo lock no be hyase no omo pa ya akwa ne tai nti na ye se mo pa ne tai dia ye se mo koto tai ne ma no kwamna no omo koto tai ne ma akwa no omo koto ka ne tai ne ma akwa na edi be 3-4 days a omo se omo achi akwa no omo bete omo ka omo se ugina ba bi omo de lock no omo betwa 50 akwa no se okay mo nyimi 50 on se hwe ekwan ya na so ye bete ye ka ne ye bete nti muti krum na se krom mana omo nkobo kro no wode ne nsa ye adwuma de wasua wode didi na mo chese metwene ho amenti ase se MCs no ebi wo ho no mbenya adwuma yi a ya na omo adaw se metwene ho amenti ase because so am asem na ase ye too many because security edu baby a omo bre light omo bre hwe sanitation miso so wura so am market wa sanitation eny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 e edi na ekoso MC yesre wadawroma so opese ye mebu nkotodwe ne mpa wo chew se de mo adofo no mo hwe TV so mo hwe niema a ekoso wo dwom ho se mo ti dwom na se dwoni ti se ya organization poor bibia ni ho mo so mo fa wo kwagigiska enti se mo organize bibi toilet e wo ho toilet akwamna e wo so am market upa ewura ho hwe eye mienu no toilet e kokodi line tete de na atwamu na tete no ne e ko bomba so okay ye kodi line no ko so mi dwom de a ene de no na e koso sanitation nye so mo mpra ho senso mo pra no mo ado mentiase enti esukana mo gina mo de yede sikana mo de yede edwom ho light ni ho bibia dru anajo unim se ye ma me no adwadifo ye o mo yi eniema kakra anajo ena o mutimi yi niema na kakra because kaasa kese ni bewuram na o ma yi niema light ni ho okoka obi si buyi ne se light ni ho bibia ni ho no office o manfo no monye den no matwa tax na man kwamna ye sa ye yi na se ekwa bi so yesisi dwadifo no yesisi wo mo kwamna yesisi wo mo because dwani na tua sika se na setena mo wo se niema koyi no no nya kwan di ni dwa but otua onya results bia kwamna na nse na me ka sem bi se hwe enkrofo a yetwa tax ma wo mo no se yetwa tax no no mu fi so mu ntimi fa nya adwuma na o mu nyai me nya tax ni tua ne hu sa afedi ni obi a na se ne okobie wo store na se wo ankasa ba organize wo na ne wa pen enkrofo mbekiri ne wo na wa po security a sa na mpese ye nya wo man the last time kwa me sampan ba ha oni ye din komo bia na wo man promises bi se wo mehwe de atochema no bosom ye twam up to date nya ntehwe kwamna mpacho ma me kan kire o se bo se na ode maaye no na dawro ma woni so because me ka kire ni se obegina me busan se na wadawro ma enkrofo bi gina adum agigi sika no pa wo de o ka be pack ya na o ma ji sika ansa na ma na o musa twa ticket na ba betwa o so onti obedi hu dwuma ye nte hu hwe kwamna children's hospital yo ni mu ho na ye kan se gata ni da ho na e ho atwoku amanfo osu kwamna enani 3 days me fa ho gata ne ebufa kwa ni mu nyina children's hospital kwa na ye di wura mu no obi a onim bia nkɔhwɛ de be wura kageti akese no kwamna ye problem aso o ma ne o
you problem papa between what mintiasie kwamna mami kase mu nkyerɛ onim sɛ naano na kagetiation no minya kwan kɔ me nam kɔ report ye na me ho okay kwamna na wo hwɛ eniema a ɛkɔ so wo donu mu a kwamna wo yere bɛho enti bi bu sɛ enti Ghana mpanimfo wo kɔ hɔ no hu dia kwame asare hwɛ baabi a ne ne nkwa sɛ nipa tena a ya kyekyɛ mu ama sɛ wei deɛ sɛ bia bibisi fire si ana bibisi a yɛbɛyɛ ni se ana yɛbɛbie ama nipa abra kwamna nipa tete hɔ ɔmo akyekyɛ mu nketenkete de amema nkrɔfo ɔmo abobɔ boxes ɛte sɛ tete hɔ central market no ɔmo abobɔ mpata bi nketenkete abobɔ sieve bi ɛna ɔmo de asisi saa boxes no nyinaa so kwamna enti sɛ biribi a woyɛ no dwom hɔ bia ɛhɔ saa yɛ tight yes fire service e ba kwa no mu nya kwan kwamna bi sɛ mi gyina hɔ ɔmo nya kwan mfa hɔ enti mi busa sɛ Ghana enti bɔne bɛ ne ayɛ sometimes eduro baby no maka say ye omanfo na etimu ne yenye me na kwamna uto kwan ya ante saa o kwame no na ye hwe no Facebook live no so yi look at this afei na binum ai ugina ho mimi koguram mi koye video so ne yi ugina ai yes o monton kan ba de osoro wanum ne ma wo mo kwan so monton no ho e say nipa de prison was ade we hu because unim say kan bad e paya explode a de niam be say fire be cut unim enti so ma nipa no kwan na okoton ye na was di aburo sei no na say nipa no wote ho na bosom eso ne afia ne ka na nipa bi ntimi nam me dwuma me ntiase se wase wo ma na japade sei eje duty o call duty enu nti na bosom eso ye pia ka na wahwe ne edwa yesi ne kama nkrofo tena ho ye ma me no tena ho edi dwama mo tom no wahwe amade ne ega tom assembly so ko jiska na kwamna de na me say hu ya na ya ahwe ho ne say fire tenders na wo ho no omo bi omo bie me ko hui okay na omo bie ye no because of say gutters na nkensuo no befa mu akoro so omo ye drains bi a wo be hu say hold no omo de metal bi atoso a hold dem omo asisi sebe ya nipa ntimi omo asisi ni nyina eto omo bie omo yeso omo adu so omo bie fire tenders na edwane yiri na mu yiri ne mu me se me mpaboa ho ene yi se videos no ha nko omo fa ntoto pictures ni bi na ye fire tenders na omo bie ye no after the no cry west because a whole yiri because you have a company say ne store anya affected but nsuo na ko wura ba say ne nyina asem na make na ti say de wo kan ya enti nkrofo no mo manage market no ana so mo manage that property omo we what you say san nkrofo no na esi edu mo gina mmaranim na mmara di wo mo na next time obi be manage company na obe hu say ei akwa we ye no hwe kwamna ma me ka say hu no say obi anya na dwuma ye wo ho na kwamna ade esi ye se Ghana pa yo mana hu me so mami nin ko bomra nana prempe majo e hello nana prempe majo apanyi pa cho mejo so na pomu te sanana adum ye no ye kasa ya check akra opanyi ye no kra pa cho se bibia aboko de nyame adum bibia aboko na won so e adum ara na ja apinisie na ye da so ma yente de akoso bi ansem twerofo enteye ma ye hunu niema bi anwumere ya ebia mo na munim a mbotimi abɔ ho dawuru ansentwerofo de ye nsanya nka bie de course na anu ada e wodwam ho bɛka sa abre ye ne wo kasai update ben na obetimi ne me chefo ache yo dase ene akwanya odama me na me nchia ye tiefo anwumere so ebse ye nyina ye nim asem ya sumsem anano ukwiada etwemu kegeti adwadifo yante asemde ebra kejetia extension first floor oyene kese esi honma abeto enei ama empanyifo esi ginaye ama yato kejetia edwaimu ama abusuafo ne adofo bi nso ahwere wona japade ama ebi nso onhunu omanim baabi abrabo no ede ombekọ akodu esanse stores ni bi hono ma ehye dwuro be a unhunu na namu kra stores no mu be 20 bi ehye dwuro be a unhunu na namu ama be 9 dia se e fa kakra she e fa nse ne be bia sanso de se bi hono ma na sese omo pasro no bi hono so mo bubu ani ansa na bi adum jafo ne ti me ye wona adwuma ni nyina nkanfo ano ye obi so hono mo a ensuo na omudi bedu meja no atene akọ won shops mu a asai eniema nti amahwehwe na aka kegiti adwadifo
nyina no edwane da yakoma so no eba se ya ne ye fra ase bisa nsem bebre enipa bebre wa asam a free se gya yihye beka sa bere wo ka na wo kan so na wo ka de asi asem so se kayeti adwa no eta hye dodo wo bi na anye na dwuma yie bibi na wose ye anade bi na wose aban ye wo ho na aban no nya anye nti na da no ya ehunu sa de we nana. Well, send ye nyina ye nimu we ye edwafo fra mpanyimfo ani so ade hu no omo ye se aka ne central market na esa eja hyehyere hawi e wo ho pa nti omu si edwafo fra wo abefo kwan so na se bebe ya sa eja hyehyere no ebi emma eti mpanyimfo ma ye nya ne ntie se ne omasi ahyehyere edwa no ene akade a sa oye na ebi ti sei esi odwanu mu a yebetimi aso ano ntem no metre omume ya ti asese robust firefighting system na omaye installation ewo edwanu mu a senke se bibi se esi a ebetimi aso ano ntem na arehosem a ewo mu ne se sa enema ya mpanyufo ahyehye no edwamu no ebra eduru se na ehia pa se sa enema ne beye adwuma no antimi anya adwuma enubu na yenya ne nje se nyema ni bi okra na asese dada na magana National Fire Service for okra bo management no kokko as far back as 30th September 2021 the last letter omode bo management no kokko 10th January 2023 na the Ghana National Fire Service abre management no krata nko ahodo 9 na ebo mu kokko kire omo de sese omo ye putoka se yebeka se ebema eja no aye fire wadi erusa ne mani nyina no empanyifo antimi anye ekeba se eja no eto ho sa no omo antimi anso ano sene na omo aye hyehyɛ da ho nana yanhwɛ dumja adwumayefo ne bra omo ba ho no wodi wani to fam a edi ade nana eye osi akwan ya omo antimi anum gya no ebra na esemu. Well, Oba Kejetia, a Granny Muankasa Krana, your fire station, a fire post, I mean, a fire service for station, a Granan Casemo. Na Oba a Granny Mua, Ada a Jano, or Yemeni AC, and I'm saying, no Munina, the work Kejetia on Money, a bra, Umuba, seen one the other generation, and our Haraso, Omubedru one time. Name Omubedru one mono. The nearby water hydrants are now a bend the blog very blog nana a janisa say or store by Kupimuno. Hydrant, you pull hose in the bar boy, hydrant, not issue Emma. Not issue ma. A bio, ye was smoke detectors, a bubo jum honum, and also a cobe, bosome, and soon ye, and soon in watching. Yeah, who says I smoke detectors and not a near Juma, not my boyfriend in 4 cocoa. Sir, almost a sa. The good team card, the year a buffuya who make a crash and they say smoke detectors and you're saying the batteries. Batteries in that smoke detectors, no, a near Juma, water sprinklers, no, not a near Juma, and not emergency pressure pumper and Catembiano, as I say, a supply show, Emma sprinklers, no, 24/7, no. And I'm saying I have 14, Nampen, so I lock it down. When you are come home, Nana, opinion. Sadia, Usi can wo ho. Ama me yamu aseme kakra. Enya adwen boni o say edwa kese sei wo ho. Na fire station ewom. Ye ne ankasa ye safety ntra. But as a niema na wo bobɔ so nyina na sempanifo ne wo ho nim se saa de no na ni ho. Ɛna still na omoda so te ho ana sesen. Oh, sir. Krata Ghana National Fire Service. Actually, the command management, I was say born one coco as far back as 30th September 2021, 18th October 2022, January 2022, and the last one, a year 10 January 2023. No, and you know, say, and penny for a woman, Oman, Omajumay, as I say, not Ghana National Fire Service, a bow coco say. The ebase ebia eja frem no enyema ometimi de akono sa aka de nyina na se ye adwuma enya adwuma nti enya de ometimi mo fire certificate dia na enyina di adanse se obi anya na adwuma yi na kire senka
akadeɛ ne wɔ hɔ kora nka gya no nka ɛnnuru baabi edu yie o metie deɛ woka yi a ofori sɛ wotie nhyehyɛeɛ a mpanyinfoɔ no mmea teɛ abere na yɛrekɔ edwa no mu a ɔmo a yɛte aseɛ sɛ empo store baako pɛ ɛna agya no bɛfiri ma ɛbɛyɛ den sɛ ebetumi atrɛ prɛko pɛ ɛde akɔ ada shops because of saa akadeɛ wɔ especially the water sprinklers na ɛsɛ yi no ɛnam sɛ ɛyɛ ɛbɛwɛke automatic no ɛka smoke detectors no edetecting sɛ emusie bi firi baabi ba na no ka bɛtrigger sprinklers no ama na ahyɛ ase agye nsuo ɛde agu shops ba na ne nyinaa nyɛ adwuma kɛno asɛvo as automatic ebi wɔn bɛtumi awɔta yes sir. Yes, and it take almost 25 minutes to 30 minutes. Sakwabrani ebekwa koso pressure pump, you know, and son as our pressure pump, you know, pumping so there through the various lines, you know, and son of the blue sprinklers, you know, Amana Masatam no so na Jano so aquachi. And a view, a drew sana sprinklers in the crab jumano. Sa biana kasana, a janitor, you know, extension on mono. Abrofo no esi dwa no enam se na ho no ye open space ni nti ho no no manfa wire mesh ni bi ene kata aso because we read the main building ni mu a shops na wo ni nyina om de enkanta na abos tokoro dem but that section na edwa ne se ye no ho no na abrofo na kasa de metal plate ene kata aso eti ba se sprinklers no so kra sha se ye adwuma no na enso ni gu nchense no so na aso ne agu fom. Whereas inside the one mono, in case you only good shop na pampema, and now say can't turn into no. It me shops, individual shops in street. But where the whole side in India, I'm going change here, so it's about after about 30 minutes, the stringers no crash, says, it's only good, no good chances, so I'm not so near before. And I prampen, you want me a kind of plain say, you're a Simon or say Mensa. You're a Sampine. Ɛne mpanimfoɔ ɔsɛ kyɛ mensa bonso ne mpanimfoɔ a wɔ Kumasi ha ebinom ɔmadwuma ansɔ ani ɛwɔ deɛ yɛhu wɔ ho. Well, mean situated in contest. Now, about Kejetia proper, Kumasi City Market Limited. Like a company. Now, company no our board of directors. And now, management. Na mayor bia or bia at any time biano on the chairman of the board of directors. Sir Oba Yera regional minister and now Chimukraba Ba Prono. O my and in TSA BBN one my package a banner share and I'm saying local government ministry now setting up as a company. But Yaya Warren is say fire service for warning letter now Omodi management no. Omo copy the chief executive officer of Kumasi Metropolitan Assembly. And two, Yanya Jedifo and Casacran, a brand new Sakratano. Ya Tran Krata, ya Bokoko. And ye blame the management and board of Kumasi City Market. Omnia day, ye blame in a comoso. I didn't see that Dan no yana. Adeɛ bi wɔ hɔ a nipa no betumi ayɛ na dwadifo ho atumi ahenha wɔ mo. Nanso nana ya ne yatena sesa ma na beduru baabi a ye ho hwe a enye yie sesi a me ne wo kasa yi wo hwe japade ya ahwere ne eka aban no sa bɛbɔ a ebi a niema na nka ye hia ye betumi de ama niema aye stable no ebi asa aka no kora no enuru saa nananti ya na ye ho ana se eye bo apaye oh se me no mienu nyina asɛmwe sabe obi anim se atorenchem betumi asi oyo na betimi asi enu nti na mpanyifo ye nhyehyɛ edigu akwan mu sɛ ekoba saa yɛmfa saa enema we mfa nsa no ɛna senka mpanyifo a ɛhwɛ saa enema no so nanka ɔmo eye ɔmo adwuma ye making sure sɛ maintenance routine maintenance ɔmo ya menyini sɛ oyo na nke betimi atere enti we no ɛyɛ aboro ne baye ɛne atiri modern because every bad nan ne adwadifo gu fie Sampanyifo nyina menyini sɛ ɔmo boso me akatua ye bete so adwadifo a ɔmo dwetere ase menyini sɛ sampanyifo yi ɔmo dwetere ase ana ɔmo dwetere bi ase in the long run no abe affect dwadifo nanso ye oni panyifo bi a ye de dwumadie no ahyɛ ɔmo nsa ye twa ɔmo ka enti sampanyifo ni nyina no yen de ene leadership no kra ye meeting adwadifo akandifo ye meeting
anyame adma Monday ye de krata ba bonten se eye nwanwa se mpanyifo ehwedwa no so kra se be fema no pe anadua me no kasai omuda so se omude from so omu na ye management because they slept on their job so by now either say ka omo charity omu se omu ntwe omu kra na hwehwemu nkoso because krata na da hono no enye krata ba na anu anana nsani krata edi afe na matina ho sama sa nyema ni nyina no so ma hwe entu nwa na mo dia na se adwuma na ya na mu ntimi nye na ya da ase why that's it oh we ni asɛm wada ne da no kwa me ya na meta aka no hwɛ asɛm no na prempe aka no ni nyina no asɛm no nyina na prempe aka no me try sɛ ye ne wura sampan be din komo ne abusa sɛ so hye fa yemua e programs ne esi ye no yemua enti ye pese ye hunu sɛ ampa indeed krata ne nsa kan bia na omo tro bre ne sɛ enema we elake wo ho dum jadwuma efo na ewo ho no omo se saa niema we utie de na prempe kan ye no a enke branke gya no saase e ba no omo fixe mfidie no kire sɛ eno abetimi ama niema kora akofom se kwamra medi kan ka se me ko me ko hu bibia e koso se me ko ra ho tama ne gya na ehie no bibia na e koso ho bia no me wo enye obi na se me ko ho ntimi hu die na e koso ene niema na e koso na em nwanwa sa up to date yenchi obi a because anase hunu se ba de sama so obi de na dwuma eto ho na hwehwemu koso ana wenye wadwuma to ho because Ghana no ya nhwehwe nsoso dodo enye ya dwuma sefo dwuma to ho na trance na hwan mene wo management na ye o madwuma no ese sa mmere nko bi ya chi obi ana na Ghana yetimi so so niema so sa ama ne esai sa because so was ye chire obi esi ye chi obi up to date nki ye hu se enipa management no ya chi bi because management ebi wo bi anko ne na rua wo play nti wo anka wo hwe sa accept ho ne de ke sa mmere nki ya chi bi because ye nyie niema yie kura adentia ye na me busa sa bi before kura adai e de ne haye kono ma me kan se mo we nkyerɛw China na nse me kenka yi bi free internet akwa bi kowia sika China Sompa 93.1 akwa ni wu ye ni 10 years ni afi no mo ahwehwemu ahu se akwa ni wi sika no omo abande na busuafo se 50 years mo mu nsini na so da na bi akwa ni tiase a kombende ka sam na ato no ye bi abi before ye so niema ehu hia so dodo enipa no na dwuma wanye enye won trancha ye otom na sa de na ye de dodo nipa no wanye na adwuma yie adwuma na wanye na ma nkrofo ahwiri wo mogya pade hwe kwamra hwe nkrofo na mo fifiri soro ho na mo sane samre bi dadem ebi ebetuma ba se yenya baba akokware na akoda ahye na chi that's right ba akonkra nso so de ofiri soro ho ba na epan ne saa no omo so no that's right yes anko bedwudwu kra wo that's right enti wadwuma wanye ne yie nti ama nkrofo bi hwe nkrofo mo shops ahye kwamra obi wo ho a ne wiase nyina ba wiye o ne wiase nyina ba wiye ebi ma be jai school bi be ya akoyonsafo bi be sei ewiase na obi adwuma a wanye ne yie ade ne wo ho a wo betimi anye se Ghana de ke hu ye yeso ade ne kura ne nke wo ne nso ya anye we di abrofo ne be ye ne hunyansa se bio e de niema hyehye mu ama ye se we di se dru se ya se ne nya kwamra unim time a omo be manage kajetia central market kajetia we no unim sa abrofo no ka se tamu nson senki be jai omo be jai ne nkomo de ama bibifo no enti nkomo mo bre ne nkomo nto omo bo ase kakra no mo ntreni wo omo se da na kwamra enkomre ni nyina afiri sa party sem na haye no party sem because obi te ho a ofi se na aba e na de ande enti e se de ma no no ma na gi se ne de ama mo no na ma hye nkrofo yi no ne de ma wo ya wa hye nkrofo yi na wo damu a next time me kwakogi a mehwe yie obi nso ba baji a obehwe yie because abi before ye decide ye na ikunye dodo kwamra wote ho na utua tax na ye oya mumye ka no kura nkyere wo mo wote ho utua tax na ye oya because tax na utua no ohunu bibia wo mo ye eno an se utua tax na de obetia ni se ye di ye mfa nya hwe keme na mfa na wo mo je wenum nam ha na wo mo je are ye adwadifo nko abone be na wo maye adwadifo bone be nko a na wo maye mpanifo wo kuruma medwene ho amente ase se adwadifo bone be nko a na wo maye o maye kuruma mpanifo
because she ye bien hwa ye ye no krom ha omo factor adwadifo ase adwadifo de mo brona na eso omo ye because the tax nso ku wo mo tax and ye man so ye be ye de ama omo asetena betimi akoye so no so aye nye kwamna adwadifo wo so obi na anye na adwuma ye ya se de na pempe kan ya ahye kwamna adwadifo wo Ghana emu be se 70 to 80% and the loans and the adwuma even including ama ye omo ye bodwa ebinim the loans kakra and the ye adwuma enti we ya ahye no obi wo ho a ne fie ni dwa so nyina nie yesi insurance no skra na wodwa no mu no awu renew enti onya hwe bank fo obetwe no o wajapade bi odi koye collateral ye koton ade akwa kotua ka no enti nipa kro na bra ba ba wi bank de so on fa ho say so on on fa ho oh enti ye tena wo as a before sometimes what be busa ho say obi say an na ade enti na before ye took kwan ne yesi aburukyire ne ye di mra so na Ghana hanko a de ye ntimi ni mra so medwene wa mente ase say obi tu ni nan na no si aburukyire ene o took kwan ne o call ya mra wo ho no odi so but Ghana yesi ahyehye mra enso yesi before ni so edi entra yanche emra no ache bi na jabi se mi hu se chibi na jabi dia me so me fa kwan bia na me so mapie because ya na ya edu ba bia ya odwadifo bread do odwadifo omo na kwabra omo digwa so omo ye business na omo kura obi wa ne nkwala me yenu me yensa no kwabra wo hwe frustration se odwadifo nemu pa no na se saa de we sa akoto omo a kwabra nya yizo enye yize kura because amre ya wo yasi obi wo ho a woda onna ne nkwa na nyina ne wiase ne ma fees ne danka ne bibia aba wieye eno ano no na nipa na wo ya ade na be sha brabo ase nipa na da ben ne kina nipa na wo ya ade no so a ke be se afa no ho adi free na nam wada because hwe kroma sei hwe ba bia yisisi dan sisi a anyi city engineer for wa omo nya hwe bo so me so no makogi sika edi menti ase okoka enya adwuma ade na ekoso mami ka se mi nkyerɛw ene mano ano ene balekesi because balekesi na kwamra esuo fu abare esuo fu abare nsuo ya na eyiri fa ma ya no muntumi nkofie eja omo so omo ye nti eja me nenam ho na me hwɛ ha wo ma ne ye dey esiko na kwamra me nam ho na me kopie wohwim mi nya ahimfo no me nu bi ena me ye se me no mu din komo na ma hwɛ ha wa adwuma no esikro me pese me do mu din be tudwa ena omo ka kire me se ekwan na omo pese nkomo ba beye no omo ba omo ho e wa ahimfie ena omo ye nhyehyeye bia e so omo beye na kwan ne de omo adwen ya yo omo se ebekwa kusi pola meka pola obi a wote eho bia enim ba bia pola ewo from asuafia amanfrom na wode kɔ from amanfrom ohwim amanfrom na de kɔ asuafia no saa ba bia adonkɔ akɔye na eyi na adonkɔ akɔye sport bi wo saa ho no ɛho ne frɛ ne pola according to nkrɔfo na me ne omu di nkomo ne se ɛho no omo ya kɔpem na de aka ne de omo nyɛ enti mami busa me ho se ɛde na ɛkɔ no kwamna enti ya me nya ye ne se ɛho ɛna ye Bantima constituency ɛpem enti omo ya pem Bantima constituency na omo maka ne de obi afa ne ho na omo atoto amananim anam wura nim saa na omo gya wo bo adenti na ho na ɛwɔ sɛ pem kwamna menyi ni sɛ saa asɛm na yɛ no korɛ menyi ni me de saa na ma adwen yɛ me sɛ menyi ni na sɛ omo onabo banito sɛ wo hɔ na sɛ wadawro ma wote me nka na onabo me ka kyerɛ wo sɛ saa kwan no ekopem Bantima constituency dia onabo banito hɔfo no so omo no wo bi ka pa and 2024 de ebe yira ma pa na banito no wɔ ha de mintimi hunu because enkomo a medidi no wɔ hɔ ɛne hɔfo no ɛkyerɛ sɛ onabo banito de na dawro ma ontwa n'ani mɛhwɛ wɔ mo no ɔmɔbɔ ekwa bia ni ho ɛwɔ ni constituency a kwamna so dale da constituency ho ɛhɔ da hɔ saa ba bia ko tale kakra wɔ no atutu a wo ye ni bibia kwamna enye yi enti ɔmo me dwen ho me ɛna atwemangwa bi agya me busa ayai ye mame DC no wɔ hɔ no na dawro ma ye busa no sɛ na odi nana hema wa dawro ma ye serew ɛkwa no ho asɛm no ye serew akosi sɛn enti
baby a ɛhɔ no nyɛ na amanfoɔ nam kwambɔne so no nti greda kura mo fa prapra so ma wo mo na mo ngota so kakra na mo ta so kakra ma wo mo na kwamna edu awerɛho sɛ wokɔhu ɛkwan paa sɛ bi onipa ba trɔtrɔfo yɛ mo yɛ adwuma wɔ so kwamna mesuma wɔ mo ɔbɛpɔn na ne honam nyinaa tutu no sɛ bio yɛ kura yɛ tika kura yɛ kakra yi kwamna wode nam hɔ a na wohwɛ deɛ kwan ne yɛ na hwɛ sɛ trɔtrɔfo yi bra wɔ mo brɛ ne nipa ɛsɔre anɔpa sunlight because of ɛkwan nti ɛkwan a yɛtu aboɔ kurom ha aboɔ nyinara ɛhɔ ne yɛtu no wɔ yɛtu firi bale nti ɔnabo mesrɛ wadaworoma nti sɛ ɔmo tu aboɔ wɔ hɔ no kwansafoɔ me honorable Benito Owusu minim ɛdeɛ na ɛkɔ so no minim deɛ nti a papa no wayɛ n'adwen sɛ wayɛ n'adwen sɛ boapaye sɛ ɔmmua ne manfoɔ deɛ a ebia na wayɛ n'adwen sɛ ɔnkɔ because ɛnyɛ bere di kan a manfoɔ ka Benito asɛm ni and nipa wote hɔ na yɛbɔ odin bebree a ɛyɛ adeɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ no mmienu ɛfiri baabi a menim sɛ ɛhyɛ honorable Benito Owusu bio ase no kwame sɛ de wusi kan yɛ no ɛkwan no nyɛ kwamna kyɛ sɛ honorable Benito deɛ sɛ honorable Benito ɛna kwaku ɔten ba no Francisca ɔten kwabere ɛnyɛ na ɔbaa no koraa de wagu maa no mu ase Francisca koraa deɛ mekora metumi aka ne plane sɛ adehyɛ no to abama because of papa ntira yes ɔbaa besia no yes ɔmo to abama akwa na wusua na wonyini bia mempɛ sɛ mebɔ wo age because kwamre wo age na memfa nto dwa but ɔmo to abama na wusua ya na yɛ expectation wɔ soro sɛ ɛnka wobɛtumi ayɛ adwuma no nanso so wodeɛ koraa deɛ ko because kwamna na Benito koraa deɛ kyɛ sɛ Benito no deɛ me no menim adehyɛ yɛ a mowɔ atwoma ngwa bi agya ebia yɛ na yɛ haha yɛ ni aka asɛm yɛ live ɛwɔ Facebook wobɛtumi adwɔne yɛn sɛ ebia wowɔ atwoma ngwa bi agya ne mpɔta mu a sɛ ebia yɛn yɛ yɛte ha ne ebia yɛ haha yɛ ni aka asɛm a wobɛtumi approve yɛ wrong sɛ yɛ boa because yɛnti mɛtena ha ɛmɛka asɛm a yɛyɛ nim ɛna yɛ mɛtena ha sɛ yɛbɛsɛ obi never na mmom no sɛde asɛm no esitiɛ hwɛ woduru abrepɔ junction na wode wani kyerɛ mu nifa so sɛ wofa yɛ nuanom Angela fam anim hɔ na wode wani kyerɛ mu ɛwɔ bare kwan no so a wonya branch fa Angela fam anim hɔ na wo kaa ne so start sesa wote gigiri ɛde wo gigiri saa kɔpem sɛ wobɛdu baabi a gyidifoɔ papa no wɔ firi mu no na asɔre no hɔ ɛkɔ agya nkuto hɔ wurawura mu hɔ saa kwa no de gigiri the last time me found me buy ya me de mechanic ko fitam me busa sɛ hwan na yɛ mpi wa mo se Benito na me se nya me nwanwa ɛna me se Benito na yɛ mpi wo mo ntam ha ɛnya me nwanwa sɛ Benito no me ma ka kyerɛ de sɛ watwema ngwa bi agya sɛ sabi ewiase obi yɛ wa wo nso yɛ ni bi ewiase obi yɛ wa sɛ bayifo kora yɛ wa mia wani sɛ wo nso bɛyɛ ni bi me ma ka sɛ onabo Benito adehye no aka wasɛm ebi a wo nte yɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ yɛte ha na asɛm yɛte bebree ɛyɛ na me support the idea sɛ ebi a MP bi bɛkɔ bi a ne constituency na ne manfoɔ sɛ bi ahyia no na sɛ bi a sɛ de na no de bi si wɔ so ame ha no ya na me support saa ade no na mmom wɔdabo Benito deɛ no kura nyame anim wo yɛ gu manfoɔ nim ogu manfoɔ nim ase nyɛ sɛ wo yɛ agu kura wogu manfoɔ nim ase papa wɔdabo Benito Owusu bio hwɛ open school kɛseɛ baako wɔ Kumasi ha ya ɛyɛ oti yes oti efiri akuropɔn ahemfie ne nkyɛn hɔ taxi rank bi wɔ hɔ kwame asare ɛfa oti hɔ saa bɛpie mu wɔ IPT ha sei kɔhwɛ adeɛ na kwamna yɛ fa wɔ da bia kɔhwɛ kwamna adeɛ baako yɛ me ya ne sɛ president Kofoɔ ne kurom ɔn sɛ ɔyɛ asphalt bi wɔ hɔ na kwamna fa hɔ ne kɔyɛ de asphalt na yɛ kyɛ sɛ wodwene ho a ɔnte aseɛ ɛdeɛ na me ɛna yɛyɛ no yɛmfa nyɛ yɛyɛ true yɛmfa nyɛ yɛyɛ wohu no saa yɛmfa nyɛ yɛyɛ adentia yɛyɛ MPP foɔ woyɛ deɛ yɛ a sɛ bio wode akokɔ koraa bɛgyina na de MPP flag wohu no sɛ no yɛyɛ problem wɔ ho ɛno na ɛha yɛyɛ ɛno na ɛma Ghana sɛ mfa ho ne sɛ MP na yɛ adwuma wanya adwuma yɛbɛtɔ de ama no ɛno na ɛha yɛ Ghana ɛno na ɛha yɛ woyɛ deɛ susu sɛ MP across Ghana de wanya na adwuma yie no ɛmfa ho ne yɛntu no ɛmfa ho ne party a wɔwɔ ɔnabo asɛn so na ni brabiri nyinaa we are ntira woni sɛ bantama de 4 years wan hwe ya waso bɛɛhye
wan hwe was obesi nto so mpese obe comment no ho enu nti ne nani abre na honorable Benito mi so no obi empre de hia nso obenya sika de ama delegates o MP kwame asare me enu ne ya me major issue no say wo hu say delegate no wo hu eduru mere bi a wo ka sese ya wo busa obi sese ase wo kɔ ho ma mu sika obeka se da bi na emom no respectively no say bi a wo to nsa fere obi se bi a kwame asare me sere ya abra beti asem bra me fie ne ani nkomo bi a kwame asare ekɔ no wo se me peti enti bi a wan Ghana cedis bi de ma no sare ya omta ka te na emom no wo mo ka se wo ma wo mu sika na nso be kɔ awie no wo se bi a delegate bi a no obeje 5000 obeje 7000 obeje 8000 kwame asare ma delegate bi 5000 a na me manya information no me se me mam 7000 na adua na ba so nya information no wo se mu muwa wo mo me mam 8000 na omo keka kosa be wi a kire no no makoyi nipa bi asabe ne modemo no nkonkan kwamna nya akwanya ne any delegates bi edi nkomo unim mi duru ohwim na mpaka me ka na me fro tro enti nkomodiem na mko hu se mai bia woteme ncha wa delegate wo Benito mpezo aso na nkomo anu wodi ni wo ka ni mu no ene wo ka se so omo de eduru ho a omo de scan ba omo de omo beje na so onim me ene ja meti ni nche di na mi no olacha nti na omo ye mienu na ba ko ye de eduru ho a kwamna mi gidi se enkofo ni bi wo ho a omo nim sade na omo ye no eyam fum so delegates be brain say ni para mo sika na wo gi a wato wa adwen nti waka wa no wato in the first place omo di nkomo no otimi se na afedi dia me ka no omo timase kan se hwe say omo nimo ye omo nimme but me chirechire wo mu se asem na wo ka no eye de but ka hu se ukoyi MP fun se hwe kwan ya wonam so o se ne bra no kora bitim be gina saa e bi 2 hours ansa na manya ka ena me se nka wa anyi sika no ena ukoyi wo bi obetimi aye adwuma no ena yemfa ne se yengu kwan so kora kota oba ye no ode grader kora fa so twetwa ntokura yi ma mutite mu a o se eni waka asem pa o kwamna Ghana say your president obeba odi ni na besi fo sa delegates no wo sika ni nyina wontwam so otumi twam no sere ye nuanuma police fo omo de omo dawro ma ye sere wo say 5 cd no komu jaigia omo de mra ne bege adwuma ma Ghana ye ho atoye but when e beye na nadu ya ni ni dalu su ya papa yi wa mo aye say wan bi because Ghana kwamna enkomo ane ye tiase ani edidi ni ani abiri ni yem se nanado bade a Ghana ye wieo ye ha wotu atwa unu se nanado afeli na kwamna obi nkan jeo wa feli Ghana to minim se ono ankasa sabio wanimu a so ne yiri Rebecca da ho na odi ni sa sum na no a obekasa de me kan ye de nya no na metimi ye because se kwamna Ghana oni ba bi ye kan nam and then I'm 700 ana unya information no unim ana be sorry memma obema correct figure no oh me dey say on say ya na ma prep so dey wo ko ba dey bia nti me dey say dey ya na nam say mi o na say na sorry they say wo yire kura on ntimi ne na Sompa I dey o aje din papa this week nyina no research am ye kwamna adwumayefo a mo ye teacher fo nurses any other enkofo na o maka no kwamna omo bre papa sese ne mo bre no kwamna akatua e de ma wo mo no they say cost of living aduane gale gabins gobe kwamna na gobe de say wo fi kwamna nkoma kwamna they say woni 10 a gobe no lie o 10 no na che so open fala nti 10 no nso so yala nado da bi 10 no fala hwe kwamna first no na Ghana cost of living aduane ye die na ne bo nya de yanka ya frefo ne we 5 cedis what odokno 2 cedi utodokno 2 cedi a utumi gi nam utumi gi ano mo stew bi na waje kakra ka ho no ene dokno no na tesoi 5 scale of preference tesoi kwamna na 5 no wan hwe a wo bedi 2 wo say me hwe wa wo bedi 2 wo bedi 2 me hwe wa wo bedi 2 senior producer me hwe na wo bedi 3 se wo si wa no wo bedi 3 na 3 no 15 yo na face ye say face no say 7 year 5 and you may be wo a yen enye politics asemo you may be wo yen kan no kore mama enokore ne say kwama mamfuma no si enokore ne say Ghana fusu ekomo de nkrofo kwamna me say this week me ni nam krom di nkrofo di nkomo kwamna ekomo di nkrofo ekomo di wo mo papa
Say, obi wo hɔ a government worker was me kyerɛ bosom me na katua wɔ gyire nyinaa 1,500 ebe gye 1,500 teacher 1,500 na kwamana 1,500 so wɔ yere baako na deɛ mfa ne sɛ ne ba yɛ baako dɔkuni na baako aduru 5 nti so wɔtɔ 3 a ɛyɛ sɛ what do you multiply by 30 a kwamana bɛnya sɛ enti sɛdeɛ cost of living ɛsi ayɛ din ama Ghanafoɔ no DC on amo Samuel Danger kum na ɛsere yɛbrɛ it's true, but the way I'm surprised. We didn't. Kwame de can what you say. Ono kyerɛ sɛ obi gye 1,500 Ghana, you are pooping it. The thing is somebody is taking. We are saying it is normal that yes, times are hard, difficult times, but sometimes the way we say it, then you come here. Also, journalists, more ratings in it. One of the issues are compelling and time performing. We take a look at the yet here, like standard, but the welfare, he's saying is true. About private sector, crana, who say it be a realistic wages and salaries. I see Tiama, your friend is saying penny for it be a near realistic, a near real, a near intimate found. But yes, I agree with you. However, the emotions and the twinging as we speak. Yes. I am a I'm a DC. Let me put it that way. Because politicians, let's be fair. Above MPP and NDC is a social program. Okay. Yeah. I am receiving 4,700. That's my salary. Do you think Obinyi salary be a politician? I'm a chief executive. Yes. But politicians say it's about welfare. Obi gives more than I do. We are living in these difficult times together. We have to be fair to each other. So Obi 1,500 Ghana cedis. President Kufuor can send me. Okay, time put tax for cost striking. Or say sometimes our salary must commensurate with our lifestyle. Yes. No matter the way Obekano yenya obia salary na ye to me responded to Nisa, whether private sector and answer abaya eye. Say private sector and crown juma mo abaya juma mo kamene na ya dwen. But I also encourage you. Dana me can say be many do be na all the yes. Sometimes e bi baby ada ye ko shia bi ye ko didi no. Now unhu me hope you because me sika na meje no entumi nkoho but I don't just obi ntumi nkoho obi betumi akoho barbering shop na me kono sese me ntumi nkoho me change no I don't just obi ntumi nkoho obi betumi akoho. So we need to audit our lifestyle because the time na ye wo mu no from a champion sorry and whoever is saying say ebia na me new aka kinky price of kinky and stuff like that. I'll be surprised. You bet to me I am bibi. Nanso so the farmer no so our year adwuma no. Any trader now no so year adwuma no trace it to the source. Sompa 93.1. So as much as say yeah hwe ono so our ton and kinky no ono so our produce we bro no ono so nya 2 bedrooms bi ye. Nemum ye audit and lifestyle. Say Ghana for your life for no ebro yakatu ayaje. Bebre Sana uhunu. Bebre. Oh, I don't compare me because say me call if you that them when I'm a program. I put out my payslip. Yes. So the be argument and I'm in the panity hono obehu ni ye because one way obehu say you are employed as this is two different world and on different level crowd. But now me come in say at any point in time I was say ye to me audit and lifestyle. Sometimes I dare be a hono mo we are around obey no. Mimi to me ye. I dare be a me no. Mimi to me. Yes. And you know, say ye timid nase. Na ye who say a buying be creative platform no. The enabling environment. Ne mum dia ubenya free mu no. I was say on so how I obey to me the onim. Na me me bra ya dwen. Ohwe na wo ka omo bodwa kejeti ane say. Obi ye masom obi ton kosua, obi ton Tom Brown. At the end of the day, Busa was say how Nazari Pano managed to make the Panama Nebana University.
it tells you say a prudence. Yes. But say yeah adwen say me a teacher ni a na me ye ochira ade kakra a obenya na teacher for cry say go school as kakra na yenya say spend on kwara no. I tell you you spend on kwara no. Nkola ne bi wo ho a kwara ebi wo ho no ma all say na ye we no motivation. Say me chira de na abosome no na a term na so na ye be chama me no. O say sa abre na nkra no chira exams. Na sa abre no teacher for na ye wo duty any form masters and ye chira ye say ye nko gigi school fees no mfiri nkra no. Na kra time abenya school fees time ye chira exams no. Nti akra no no de baby o se bi obeba. Exactly. Nti ho na wo be pam no. Na o pam akwara no a bo teachers ni asa ko group na akoya undertaking na motivation na term no so a Mori akosi. ye de be ko akoto akokọ ni ade akoma ye yire no ne ye no. Na obi a calculate ni de ko ne ya tua school fees na mankara no. Teacher ni bi o tem bia. Nti even your salary no cry ye no. Esa konkara no ho. Medase. Honorable Samuel. Let me know na say but et ye nyina ye contribute advice ye ho because no matter how we are not in normal times. I say you to me audit your lifestyle. Medase. Honorable Samuel Deje Kumu oye DC de ma de say ye wo kumawu enen komo pi wo fi ha ye no babedi na ye bedi kumawu nkomo. Honorable mama wa kwa ba proper na Let's go buy a cry invite. Sawa ba no tie. Onkomo no honorable buy. Let me pa because unim. Sawa ba no tie on the cable ba. I was caution say you may man yourself this program and today all can na me contribute to by extension all can but let's audit our can you tell extension honorable can you tell extension adiana say oh the problem pa can you tell extension your problem pa you work as for mine say MPP net so o ka ade how mine natural na also we NDC ni oh no say NDC so net so o ka say problem we yan hwe ye be haye sebi previous yenya hu bibi yen nyina no yinim ba bia ye to ya bako but ade ba ko haye ni say problem no omanfo na atimu no ade no mu feel ade no eno nkomo na me honorable ba die omanfo na nkasa wodi wo mo so omo feel day omo sesen because hwe so woni de make no woni nkofo di nkomo na hwe haship ona bo bia na obi nye chance to say obeba wo nchen eti say yeah I know but yeah street boys yeah yetimi nanti ba bia at any point in time na bra woni bi di nkomo na hwe haship nipa ni nemu a da wan hwe ye be no bi no wakola agombia so mo wakwaba Osoma wakwaba mami ni ehun se me a street guy oh ets ni de onye street ma enim ko nyina kuma wuni atena ona sa ma me no enkanya onu kwa ba ya kra ya ma na kwaba o se wo de asa ha efia hadi ona ni fio na fia de u ba ye na me off floor na me off floor I'm sorry maybe na me off floor anti ese ka u ba na ka wa ma me ma hu se ama boza na u ba ya debi no I was just contributing yes but I say 37 minutes after yeah oh no problem Honorable Samuel Deje Kumu ye DC de ma de say ya ewo kumawu anwumere yi obeka yensa wo hase ne ba be din komonti ade say ya mo wo kumawu ne important I know say bi amonsom won sembisa mo DC wo ha e bi amonsom won sem bi a wonte ya na wo hunu ya mo ba na so ate na watu hu ana because on the see abana na mu e wo ho na one Area Flip Basoa na ka bomu aye adwuma no e wo ho Honorable kumawu tesɛn nyame adom yakobra bra me ba nyina na asomdue e wo ho yente boni bia okay na e ho boko manya ne ntie sɛ one o commander police commander wo ho no mo ye adwuma so ama mo set target bi sɛ shoot and kill bi kura koso wo ho ne ade saa netie me checks no saa netie saa netie oh not necessary yeah be fan sɛ be ma wo specifically time bi be 2 weeks ni guy bi a onkɔfo no che no ana enwan ne mponche po na wobo
omo ye no silent bibi sa akoso ne mu asem boy nkomo bambo mu nsam te sai waye abaya na musini mebra ozo kan no odika mamechia atiefo ne atiefo jozo do na mema nananom amu asante mante mu ha nyina fisher pa sanse kira yakosi dai yes titru ne otekokoso na mechia berema safotro bo akoduane nananom ahemfo omo setre kumawu mante mu ne member of parliament era onmunyam for flebaso ne the presiding member ne assembly members ne asante mantem so afo ne mpanimfo mutie nyina pani security issues ne de betima ka say nyame adom ya make progress pa yes na mamemo aposi for mpanimfo na baso free IGP Kopim regional commander new one no aba no de say yes Mr. say ye aka Mr. Aka okay yes ono say region ya chim the Abeshe Ashanti North. Okay. A Mampong. Okay. The regional commander no be fast 2 car now baho. Na menka say my district commander and my divisional commanders no they are doing well. Nim ranti ne maba wa mo Ghana Police Services ni security architecture ni nyina. It's more deploy anti-robbery task force so omo ye checks ni in fact Enrakra we held a meeting. Yes. Me anti-robbery task force no ya na ya praise ho de eko. Nti ora me danyame ase na me break can say sometimes the feedback yes who your leader say you give feedback but body language yes and a tray even in times of difficulty you know mo share in dwadifo no ankasa and e boy na baso nti a driver for no in spite of your challenges you come in no almost so e boy in terms of intelligence yes and information sharing na security council no so no your family oba say DC na tihwe na asuma si na tihwe enyina ye baako and me ne paragraph and honum say ono mu din koma you know say me no more very strong relationship omo mu chichi paragraph taxis ne you know omo information ombetumi ama nti so far no nyame adom mpanimfo a posifo aso ye ne security services na kabo mu no say they were assumed in terms of security. Honorable assembly no a bomb ba kumienu miensa bia ya munya musika firi ho for developmental issues no eba na say ne mu asem because nyina ye kan nyina no de wo kan bambo mu nsem anti robbery task force sa de wo kan ba ni nyina ye sika because sika ni ho untimi nye ya wunya nkaka ya wunya no de ya na den revenue mobilization no de ya na assembly no de but I mean na bodomase for no market no me no mase say nyame adom na ekwan no ye stabilize mu no konze Kumasi for na omomo achichire no ba beditwa nti ye basa anso ayenso ye nya kakra ti kakra ye be nya no na ya hwese ya ye prudence okay ubusa o ye bre a enema mu ye de no o say no abi na o de beto fuel come be o san come de official car na ba ko wa frame official but some of us are parking cars no making sure cause be a week you know you need to be 1,000 cities 1,000 cities no be here my police for no normal their petrol yes and you know it's a matter of say you be prioritize it security no there asante mantem so for our rec chairman our task you know every municipal district into a kwanya be fa so a you be share tentem na ya gin adwen tentem na ya timi ama security for no so akọ patrols no and also so ya dia ehia nti ubusa kakra enya ye major source of revenue pay market no okay ye obodo masem but that man for so say nkomo nya bi okumawu ankasa nkomo pe arrangement no te say on your table on your papers no wo hwa etesen omo sie so munya edwane bi okumawu because if you be a agombia washing bin no no efa asiye ho fro asiye ho esane a be a police station on your left what asiye on your right no what I mean no na me free ho ba I'm even surprised I can't lie here yes meaning enti enwa asam te say na the last time e ba ho nso no e free bonsuom agombia bonsuom ho efro bepo no asiye no sane kwa ase ho no na watra police for na manamu ho bi no no akoba bia ma me bi ye aduane bi woni fa so ho no mo a na wo kọ NDC for office na wo left no ase ne sum wo ho me ni matimi address sa challenges na Gambia now answer you say on na me oye in charge of electrification yes and then come friend also mo site bi a also mo nya adwuma no yes they deploy over 300 street lights all over on the in charge until the obe catch me answer ha
Isumu ha na ya release street lights amano togu so a oye adwuma ho nyina se light na wa fix e ho lights ni nyina se si a me no wo kase no owo district assembly e banglos no down menim se ndene china obetumi aye ho ye oye so menim wadi wa kan ba bi a kire wo se bi a ho no mu nya bi wo ho no a nka betumi aboa na because enen komo an o brief me fa light because me head busa no menim se wono na ye mo commander ono so ye light ho adwuma me bi head busa na se ehene fa na wa ye adu na ba bi ya aka no so wo hene no so wo mu guso but ifiri ni bonsuo mu ho no sane kwese de America ho no yesum kakra menim se watimi identify sa bo street lights no wo ambulance service new one na ya bo no abato ekwan no ana abo light ni bi wo ne ho no ne bonsuo mu ase abo ato ho na ya bo bi o police station no mo se police station ne wo asie no left on na abodro nti dey no oba be ka kire me se telcos no ye enso ma sisi poles Sompa 3.1 I was say any telcos no shia na ye the street lights no e bon because wa anya o mo consent o mo mpene nti me sure say ono no e move no based on his advice and in the direction no and ya na dey adwuma sometimes we am move but ono no ye very technical person in fact baby all the street lights no cra boa e benya effect papa no ono no nim chen the basa know the advice in the bar then we do it. I quite remember say na the person who clear street lights ni na the new ones in the boss no yam fan to tum because if you that no be ho no more is easy so be repair but for from say ya untumi repair nti say ye 10 a yenyi 5 ni yam fan to tum so look at advice or the bar you know fire service no wa hu po bi ho no by Monday or Tuesday no obebo e ho so now because weekends you the 9 deployment or the coy which I know say be said you okay no or utie it is a hono if say advisedly no also no so ba no be brief me ba then na me so take action na adwuma honorable baby o mu ye bodwa kakra me say edwa proper and then ho but kuma we me say o mu baby kakra fan say da adwuma mu ta ko ho isa jana bia ni ho wo ya we kuma udwem baby o mu ye da ni zongo ho ye say jana bia ni ho no I be surprised say e be e say e honom no enye market proper aye da adwa na I say honorable Mutawakil our assemblyman ho no our toilet facility na I'll be surprised say e general mu de because the hono technically ho yes. Say oh yes na che say oh support impunity but the minimum say assembly member now or hono no me no mo try I know say toilet back or in district assembly na chi na back so ne kwan kra na o ya na kutwa kwan ne to na e that and he's doing well that assembly member yes I mean commending no enti make say dwanu ankasa na won zongo ho no de technically I don't know say planning will permit me say be see toilet because the whole place are designated for na kuma wo market there per checks and drawings on the table kuma market unfortunately market na baby kitwa nti what we should do ni say e bia ye planning architectural design and e bia say yes nti me ba ye no na eho nyina no sebio na Sompa 3.1 ti ye stoollands kaka cry nyaa no and ye dey pavement e wo ho nti ye pave ye renovation e wo ho ba bia na ye kum nam ne sa de nyina na nye ba bia ye papa at that material moment sika kakra na e wo me ho no ye dey sa adwuma no but now ba animo ho a me say no akoye unse na edan bi si edwa nanim na sabio mpredu asamanfo de hwa ye jonso bia ne ade ti na e wo se yetika tackle eno no eyi free ho Sompa 3.1 e de aye stores ye beto aso but the next move ye be 3 stores e wo main market ho afei na ye tumi se next deep part ne ba ye be major works e wo Kumawu market proper because sedemaka no say technical team no ema ye hu say bia say pa bi so e di pillars shim na ye no abansoro a we should do it but say you know esan say on say me policy ni say sika no ba na wo de aye adwuma Sompa 3.1 contractors no wo be ne be kan wo beti ase but e koy year sika no maaye no
no so fa no ho adwen and the idea na ta ha mo pa and e ho nso so no nso I say nte se mukro kesi mu a o say private sector no betumi aba be partner because I know hwe de obenya ska na odi hyem no de obenya nti e wo say we are careful so the moment I be mobilize ska no na akọ site na akọ ye adwuma e ko basa na contractor no onu nya problem me kai say kumawu edwana chi ho street bi dem Anglican chi amana bi da hokọ abed ho na hacho so hwa me coordinating director kra kunya accident a na very serious na mana da ho na omoka but you see you can assure them until say many European Union for no nya kese a menya I think 340,000 the contract sum near 560,000 based on the technical drawing. Okay. Almost 400 meters U drain plus storm drain. So be ya e hono nti na no regional minister by also kate so do. E no anya fe na me twen say me be pe me sika no be bansa mato me bo ase I qualify for sa process na the premier of a green project. Yes. And once I've qualified now mo this can be to e hono no. Omo abehwe no me this project omo award as and when a contractor and we obedru no omo authorize it then now we pay. The beauty of this project is a labor intensive. Yes. To Bahonoma we have about 96 women and a member kakra ya de labor say be market or more with mobile phone app until over 3 hours and now another setting so that at the end of the day will be some run a shift exactly so that is the market no kumawu market no me buy na man so and make sure say ya pay aye however a juma e wo honom ne say you betumi aye proper which I think by my estimate we might need close to 1.5 million Ghana cedis. Okay. Abusia ya kai mo say ne kumawu di se onabo Samuel Daje kum na edi enkomo onabo inner rose I walk kumawu kromo te say inner rose because per me the damani sesia no e kire say e free baby te say afidwase ekọ ono wama oma patch no ye na kama ena baby nso te say enkwanta ekọ besoro enu se banya kro no ye dia besoro enu nso so omuguso omu ye ho adwuma but from nkwanta to besoro ye se bridge bi wo ho bridge no e ade a e ha akoniaba ona bo ho asem to sansa na ubetimi dia join with inner rules no ho asem o time ni ntima men kan rules no okay in fact rules we have about you better can say you about 50% of our rules ye kumawu no kra de kumawu proper we bodomase free bodomase domase ekosi agogo inside hona na do beye Oba Brown Wamo American or Yoko Data. Yes. Or for free or Yoko Junction they call Banco. No ye free or Yoko Junction at the call Setre. No for free Setre at the call Acrofonso. No for free Acrofonso they call Asamai. Okay. But Oba the many main crop for ya Jenny say. Now you say $253 million contract from a Jesso Ebedrabe. That was yeah highways no. But it drew Jabe no and stop here. You sure say oba uhun. Yes. That's right. Na me drew ho na me ginai na me nim. Aha me yes me head gina ho kakra yes. Nti yen portion na e be free kumawu be free Jabe ho ma fa fijase na nka ba kumawu atu ma kumawu raso na fata road no akobesoro ho na nka bridge no mo be. The assurance was a na ye kan ho and unfortunately contractor no drew ho no ojaye. But the meeting can say Sisi ameno kase yan so yempany for the member of parliament, myself, the paramount chief, lawyer Albano. I say akoye communal issue. Yes. Lawyer no mako akoye all the architectural works. Sisi ameno kase send me permission and can make kai say na mini anu metu kwan na procurement processes ni nyina no minim say o match mu 3 project no okay. phase 1 phase 2 phase 3 but the beauty of it is say yam fam free dwaben ma it be free ho na de aba dwaben yes it be free ho but a new contract na me de mani but na nka wo hwere so pardon ko start free ha na sa ko ha bet no
can be. me kyerɛ sɛ sɛ wohwɛ on paper deɛ a na nka ɛwɔ sɛ ka yɛ deɛ di ani hu yɛ technical man but nka yɛ di ani hu no wo kyerɛ mu na me ma yɛ convince wo ha mate wase yes but bibi nti yɛ de free a ɛyɛ sese no deɛ yɛ de be free hɔ yɛ de ba mpanimfoɔ no bɔ mu de no ande mate ase ona wo free yɛ hɔ ne yɛ de aba because yɛ hu sɛ atekane no ɔnti dompe nti yɛn nso yɛbɛfa free ha the na ɛyɛ painful ne sɛ ɔn sɛ na wohwɛ adwi so a adwi so rules nyinaa ɔn sɛ ɔmo yɛ woduru dwabea ɔn sɛ ɔmo yɛ dwabea rules woduru afidie sɛ dwabea town rules ɔmo yɛ ɔn sɛ ɔmo jump call Sompa 93.1 Robonso satam nti Kumawu deɛ no a ɔmo awɔde ma I forgotten the cement ne contractor no ɔno ɛyɛ di ma akonom no they failed us because by now ade ne sika sɛm ana na technical me hu sɛ na nyɛ sika sɛm time ɔmo be value project no ɔmo ba site no sɛ yɛ hɔ deɛ onim hɔ abo ɛne ade nti no ɔno no be hu yɛ no na wɔ sɛ ɔmo sa be revalue technical issues ne ade ɔmo yɛ man no still he was still complaining say terrain no ɛyɛ rocky unse ɛyɛ hɔ no ɛyɛ very rocky sɛ dan no egugu bepɔ so saa nti sɛ onni technical capacity pa project no so much costy patchon nti no ɛno ɛna ɛma sɛ no ontumi ɛsɛ yɛ nso yɛ looking sharp okay na yɛtumi invoke highways ne ministry of roads no ɔmo ba no na akɔba sɛ I was a revise project no nti me yɛ sure sɛ saa contractor no deɛ among the three no nka ho yes me need permission to mention because yes. Roads minister but metuma can emphatically say 3 contractors are because you didn't come up until mesre me penning for say a kwan no the attitude no enye the best yes because if I meet it in grow because a kwan chief won hwe na mo me Sunday for temporary use but me got you almost say na akromfo so take advantage e ba se kwan ne nye nti no mo eye operation na me adomo a mpanimfo no de ne magu akwan mu a mende mani ehu ba bia ade na akwa koduro no menim se nyame ye adomo a at the right time in spite of our difficult moments I woman on ba start every Kumawu raso okay so dura e be ye e ho na town roads ne bodoma se ne Kumawu e ho no contractor no befa na wa ye saa kwan no na ye dia but for now ne de ya tetemu aduru no aka on se wo ba na aka o tra wo no na aka ho kakra na omo so nya challenge bi o ba bia na se am robbers so hancrophobia or one community the same portals issues na the same thing na say o move free ho eko nti nyame adom according to my Mampon highway zonal manager no o say on besa aba no ma beye however the ultimate thing is say you betumi anya contractor no a o be ba be start free raso na wa buy coin no no dey aba be see afija ase ne honorable boy bridge no nkomo kakra it's almost 4 years now no bridge no they want something to say eba ye no me ma engineers no was technically a very big bridge yes temporarily no ye fele ye fa rocky say kwan da ho kra ye ketu e bisa so odrum say omo de yi kra asim warning signal bi nti 2 bridges so critical to us eho and then there is one raso and your friend number okay o di free ho because asenki say nti so no e bofa so back kwan no these are the 2 bridges that are present area highways authority so over kan ya omo mamin commando omo abe tackle about 3 bridges but 2 no abotanso ekate omo abe tackle no omo wie abotanso de okay omo wie raso se na okwa ne nya ehon nso na ete omo beye enti ena omo beye oyoko enso na enso car no ntimi nko car de enso cable in omo be fixe me no ka se omo aye banko to yoso bridge kese no omo aye no awie nti besro plus raso number mu de no ehon na se yedru honorable my question is that enema wo kan nyina no eye enema betimi abo ma nipa setrem atimi akoyi but ya na obi e wadwenko bi se adentina na na do danko akufado o ye adwuma bi se nenso so ase ne nto abo e wo saa adwumadi no ya na e wo fom what exactly is the problem ya na onsa atema wo kan nyina no onsa wo ka se obi e hwe de wo ka no and ye checks pe enema egumanimu yi ye so ya heda ye checks e wo de wo kan nyina ho achinyije bi anim
yani ebusa sentidi enti na yana na Nana Akufo-Addo ye adwuma bi na se bi a previous administration ye adwuma bi a yana muntimi mmɔ ho dawuro ma yehu ana ye ne fa na sa Eza ka bra me de betimi aka se o se me ne mo na wa yes eba adwuma ho a see ye mo adwuma ho dawura Sompa 93.1. ya ban especially MMDCs ne enya kwanya bi a ye ka ho ase de tosu bi no se so we 2020 elections so we Kumawu hospital who say be ye topical issue pa ye kan ho asɛm kan but because of proper communication near the two perspective no ntino we antimi enya effect ewo yen so as a party because the moment anipa be best start aka ho asɛm no na take control na take shape brevu man for kan kore baby ana project ni free ni baby be drew ye any baby and the one say project no I hope say enra na ofre me say wo ba nka wo share project no wo say ko ani beje no wo be da nyame so ase amaye o man pani na do Nana Akufo-Addo aje sa project no a mpanimfo na regional minister ba ho be hwe no no I think it was Wednesday. It was so beautiful. You bought the rule catcher and Crawford, but me know ya Jane say we can do more. Yes. Honorable, what I know is at this year say a whole area ni nyina no. Adwuma mo ye pa ye kua. Omo do aburo. Amanfo don katie. The last time I buy me na Agombia call baby and fie no wo so. Oh me head nya time. Me call baby Agombia fie no wo esoro ho. Yes, na kuafo gu ho. Answer a whole krona say the gu be poso sa no. To me so be very busy. Plans ewa assembly no towards farmers ehye wase no ona bo te sen akuafo asetena mu ne omadwuma ye mu seten Mamen ka se sometimes ana mamen ka kakra bia obi tuma and they will speak okay because ana ehia me pa say ye buy no me imagine say ye tomatoes pa ye mrante ni ma ba tomatoes but don't kuma wudi en toast sem de omo ye pa but say no cocoa no na brass afei ne asa shibukena exactly, because there's our policy of paid no buy no planting for export for rural development no ye makashu ne amakuku na ye de amawo and I me sa diversify a great portfolio because more you say more ye ntimi a make pay more and apa vengeance so the ma from free of charge bo free and so ye deploy be also ho no mo a ebi no nso dua. But the most important thing and na ewo ho ni say a brownness and man storage facilities. As I'm speaking, your name Professor Nyako, one of our warehouse I operationalize it. No talk a brown free a for no. Na odi abe odi abegu na aboy. But the mechanic say my great directorate no so no ye buy no. Na ye challenge by ya resolve. Challenge any day na Your extension officers too. A great director no any nipa mienu. Na ohwe nso a na omuni car ana omuni motorbikes cry mo de beko patrols no. Ni no sentence on equipment. But see am no ka say I resolve sa pro ka say on Nana Akufo-Addo ma pickups to all our great directors. Yes. And also ma motorbikes to extension officers. Na nyame ya dom no sa recruit to a great extension officers no be into almost what they are zoning into 5. As I'm speaking, Grano, last week na yeko ahemfo ene mpanimfo a ebenya land demonstration farms. My commitment and those commitment towards agric e Kumawu ne say see me no ka say because of my commitment in assembly no commitment towards paid planting for export for rural development presidential rice project vegetable project see and so say I qualify for safety net. Okay. Safety net no and the local government no ye bema for no as no aso benya sase amae say some ka say me ye dane ye ho kakra ye konu kube ana oil palm ene asa ye cashew ena kuafo ya me ne wo ka say ye read ye nim say me calculate total best and kokko me purchase na ye 14,000 which is really low. And to offer me Nancy kwa na kuafo no bebre farmers no in particular no muso say feeding so no very difficult to their mom so metime feeding mo ano and me fa kwan no so kakra so ade ba kwa me hu ye ne say won say emefuo kase bi da kwan no so yes ni fa so sa me hu Nana Akufo-Addo initiative ba ko ho em say pineapple factory anas bibi factory bi si kwan no so bibi factory bi many jaso kakra but
ɛwɔ amena mu hɔ na apolisifoɔ bi kura gyina hɔ meduru wɔn gyina me nifa so wɔn asi a warehouse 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 ni yɛnya two because of our great capacity no yɛnya two first one no na yɛ operationalize it. Second one no na yɛ call home program last week wakra okay no so yɛ be operationalize Sompa 93.1 ɛyɛ purely warehouse. Honorable adeɛ baako a yɛ ana ɛma ne nkyerɛkyerɛ mu no yɛ bebree nso kyerɛ mu a obi nte aseɛ ɛyɛ the issue of fertilizer. Okay. Honorable fet no na do danko akufo admo ho no wɔde kyɛ ana motɔn. No, yɛ ba yɛ no yɛ 50-50 o subsidize ya na aba form na why. On say ɛbrɛ a na wɔn de kyɛ no na bi complain kra sɛ wɔn nya bi. Nti akuafo na through stakeholders engagement almost say ɛne mo money available because obi pɛ bi ato a onya na nipa kakra bi ayɛ. Nti deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛntɔn yɛ friends yɛ mfa nkyɛ deɛ minim no deɛ minim ne sɛ combine under PFJ na ya wonya complaints sɛ bia ne bo no hide mama bia mo ntimi ntɔ. It is true. Me catch say if they wish sɛ nka bɛba for more ama wɔn so say na ebre bi credit na wɔn nya bi na wɔn nya bi nti meka no kware mu sɛ ne bo no sɛ deɛ wɔn hwehwɛ no nka wɔn nya sɛ bɛba for ma nka wɔn pɛ but as you know no the world market ne eno na na dictate but edru baby so kra na nka wo pɛ bi ata na onya bi no eno so na ye problem but fortunately say o munya bi to omutimi but yes say Sompa 93.1 organic fertilizer making sure say no so no omo magret director or hosese no guso no omo ka say the be ya omo betumi use sa technology no so African appropriate technology no and so they aye onka oba kumawu a ye produce nuane pa bebre oba body a de ye fidi agogo body because ho no ma set market no proper the body no bebre abro drobonso area domase and tarentare abena uhu no kwan no ene ye keto bi because come Mr. Okra mo no ho no mo abe kakraka Sompa 93.1 cashew say me de buy no be 55 acres abrantie nti ye wa haban mu nti kuadwuma na na ye however metima kan say assembly no ye o ma famu de ma kuadwuma no are very attractive for na say bia we are just saying for saying enye say ye dwa ye num keke ma men commend Professor Yaonyako or your lecturer senior lecturer of City of New York University wa be si osaya Sompa hene ewo Kumawu wa be si research center ewo Trobakodua campus oboa the marketing into ono na say abeje warehouse through Ministry of Agric all support to Akuafo no okay nti meka say enye say bia directly ye ne no partner kama ye so ye support to the betumi honorable ye kwa ye ba nyina no ahunidie nsam ye ntimi nyim firim zoom lion ehye wase o marketu ahun nsam tesan omutua o marketu na ba ehun asam tesan say zoom lion no a nationwide contract but wo de ye mfa na say wo kakra na wo no wontama no kata wo mo so wo Kumawu ne important no wo mo nkomodi mu no masetena mo tesan because in ahase de you receive a lot of complaints say at least Sompa 93.1 what me a brief ye kakra me a review say minim say omo ye review yes minim say before Christmas na o market ya no ne mbae yes but by ni tua bi ma ne ka exactly to be fair with you metimi a check it later man say e bia otua no January February say March dia feni eno so ho asem te say but the na minim dey say before Christmas na atiaka me no mo ye meeting for my office and ho de na me ya aware regularly be am free and obi a onim me be am free base no metane me security me cleaners come na kuta information ne pa e meeting ni for drivers no na ya meeting till the last time before Christmas na me no mo ye meeting no market ya no na ma fe na neighbor I'm afraid Franklin na do ba betua no so I ready na so audit to mutua but January February there I can say with all sincerity say me no omunya interaction honorable minim say wa adwene mu do wasua ngoma so kwa akire guso a wusua minimum wage wo hwe de CSC ya na pay de ye maame no ne papa no gye a honorable meeting na mo ye no ehun asemu piem se mbetimi aye hu bibi kakra de ama wo mo with all due respect technically yes me no ya adwene Sompa 93.1 no I me no ya adwene kwan a I was say
yɛbɛtumi afa so na yɛtumi apagya ɔmo menim sɛ berɛ bi na ɛwɔ fam na ɔmo yɛ audit na ɔmo apagya mu wɔn sɛ ɔmo adwuma no ɛyɛ kwabena wahwɛ a ɔmo yɛ no some hours bi na ɔkɔ nti ɛnyɛ the whole day adwuma but yɛbɛsituate within hours a ebi anka yɛnhwɛ na bi a yɛbɛtumi asupport wɔn because menim sɛ sɛdeɛ na mɛbra yɛka no mmerɛ kɔ n'anim Yes. na ebi a wo sɛ adwumayɛfoɔ mpo yɛde 30% ɛbɛduru baabi a Sompa ɛsɛ yɛmfa kola 93.1. Cost of living allowance. Patwɛn. Nti ɔn nso so no sɛ mpanimfoɔ dwene ho sɛ ebetumi ayɛ aboa wɔn don't forget sɛ their salary comes from our common fund. Yes. Exactly. Nti asen hwɛ na common fund mu bɛpagya no ɛna affect wɔn. ɛne mo nkeka nneɛma mo nim pagya na mo mpagya kakra mo Nti na I believe nneɛma sincerely ha sɛ paa the last time a wɔn yɛ audit na wɔn increase ne kakra ma wɔn I think sɛ akyɛ. because the nti a m'ani abere wɔ mo Akyɛ. issue no so sɛ ɔmo sɛ ɔmo sɔre ahomakye I support you. and ebi wɔ hɔ nom a Mr. Poto. o ba honorable uhu bi ana in fact Yeah. ebi wɔ kora yes ebi wɔ agye sɛ minim sɛ wo deɛ wotumi Me yɛ know- adɔyɛ me know wobɛkyɛ yɛ bi sika Me know yɛ adwene. honorable amanfoɔ yɛmfa no nso amanfoɔ complain sɛ new site no nsuo extension a moyɛ no nya nnuro hɔ menim what is our report no Okay, me that's it. I don't know. I don't know what they say. Na magical. Me ne Justin Cracker say answer. On say you roll it out program no kakra kakra. Offer Bodomasi now they call Bodomasi Senior High School. Now they call Bodomasi this is Assembly Bungalows Extension. The whole nyane bini ho. okay But omo ya we sit with them. Normal roll it out. Normal they call. Eme de se waka new extension. Sompa Deɛ 93.1. yɛyɛ sɛ nkane akora ne bi ni hɔ so mebaeɛ no me ne electricity company of Ghana no ɛka bɔ mu yɛyɛ drawings ɛna mede kɔ hyɛ afigyaase deɛ mu and let me be sincere mede hyɛ the NMP no na ɔno ɔyɛ similar project okay nti ɔno na me box hyɛ mu nti baeɛ na ɛyɛ meka te sɛ deɛ wode nneɛma fira ma no ne ba no de ahyɛ obi dim na ɔde aba no mede ma honorable afiri because na wa package project saa mede m'ani ayɛ dɛn ɛhu na ɔn sɛ ɔno no interest no yes nti na ɔsɛ quickly Sompa 93.1. take his advantage na exactly kyerɛ na quickly me take advantage am de wura mu nti wohwɛ a ɔyɔkɔ na kanea no ɛni hɔ yɛ extension akorɔfo nso extension kumawu proper extension bɔdomase extension asam me ne ɔkasa papiase extension ɛba saa a ɔn sɛ ɛboa ɛma ɔmo yɛ so ɔmo de electricity no ɛna ɛboa wɔn de yɛ adwuma nti sɛsi a me ne ɔkasa me ne Justin akasa a ɔmo awie bɔdomase hɔ deɛ no they should come to areas it me ne mutawaki zongo yɛ yes. pagomia Sompa ɔba me wɔ de letter 93.1. and sɛ wode krataa ne ba a na ma forward de ama no na me recommend Ghana waterfall no nso so speedily na ɔmo nso ahwɛ because ɔmo say so ɔmo extend nsuo na ɔmo nyɛ sika yes nti ɔno ɔhu deɛ nti a so obi pay because the nsuo, more you extend the more you patwɔn gain patwɔn nti that is what yɛ no ɔmo collaborate a yɛyɛ in fact last week yɛyɛ stakeholders meeting ECG for by Ghana waterfall by ɛno na ɛma yɛhu ɔmo report yes ne deɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ ma yɛ and they have absolute solid plan a ɛda hɔ a ɔmpɛ sɛ ɔmo de yɛ extension no kɔ baabi a yɛka mo sɛ yɛne wɔnabo samuel adagya kum ɔyɛ dc de ma ade hyɛ yɛ wɔ kumawu wɔnabo pɛ wo checks ne sika a wo generate ɛwɔ kumawu hɔ no Sompa 93.1. ɛdi adwuma paa na adehyeɛ no yɛ a ɛtumi ma wofɛkyi sika mmɔ pɛ wo checks kua adwuma kua adwuma ne sɛ w'ani ku wɔ mo ho paa o papa because nti sɛ wohwɛ a deɛ nti a mema m'ani kɔɔ mo ho no sɛ ambulance koraa baeɛ sɛ kuani yɛkɔ afuo mu hɔ ne yɛnya accident Yes. ne ade Yes. quickly put up a building an office for them yɛhyɛ sɛ nora woduru Yes. hɔ no wohue a ɔmo bɛkɔm sɛ bɛyɛ a obi deɛ ɛtɔ so bia mu nso ne sɛ wohwɛ Kumawu ward a sɛ obi akɔ afuo mu a ɔnya ne pra bi ne ayɛ mebaeɛ no na ɔbaa baabi ɔbaa da no ɛhɔ a na Sompa bɛrima da. ɛhɔ a na 93.1. nkwadaa da so sika a megyegye firi akuafoɔ no hɔ no what I did is sɛ yɛbɛsi another ward okay nti yɛsi complete ward ɛna nansa yɛ so paa yɛkora da metaki advantage ɛsaa ɛyɛ no kama nti Okay. woba Kumawu polyclinic a akuafoɔ no because ɔn sɛ wohwɛ the population a nti dodoɔ no ana ɛbɛba hɔ sɛ ɔbɛba na sɛ biribi da baabi basaa I think sɛ ɔnyɛ happy fortunately for us sɛ yɛka sɛ na woka market bɔdɔmase market yi
making sure say on security because any panel they no buy any banner sa atofo na ma say waboka me momu de me ahaban mu ni no de me eba na me no omo net ne de omo issues e no kra na aboa me ti na maka safety net e omo de yes safety net say will not extend to bia ebetimi atwam be 5,000 farmers okay if they are willing ona bo ade ba ko so ya na ha mo pa ye say ebia mo ye ebia extension se bia ye nsuo eye nkane a obi wo ho no mo a mo aye adwuma na akoto ne plot was masa me mpene ma mo mfa ho me nso ma obi a obi wo ho a ba bia nka wo sa model line na fa no e ko fa ne fie sa challenges no unya bi na wo address ne sen menya bi pa but I mean commend them okay omo te wadwuma na wo ye na so ba you call them because ba ko bia simanimo ba bia say the isi generate issue no ABC very heated argument pa ABC bombing ABC Kumasi proper okay ABC Bodomase ebi crazy ras but offering nipa no na on na trance say bibi answer ya bibi ni aha opekane a na opekane ya line no number na also umpire ne kane anaba so person di kosia da je so bokosia so ubo hu se nipa but also how many nipa na expressing the feeling yes ruba bi na wo suppress na emfa nti o kan nyina wi a na on na ka ebi wa ya compensation bi be mo ana no so far as me buy onipa no nye compensation omo am encounter o mo bia ne ho a waje say mameteko ana say mame first of all person recognize issue no or recognize now respecting the opinion no now on the transit din komo a na botoye mo aba oni udi bu ama no nti obe manako okay any because ya na ya de a ha dwen say obi wo hono a the whole year na say an entire life na watimi aboabo bibi kakra no a wakwaje bia plot bi say bia tena bi no obo ne sense mi no nya ba bi ni tiato na bia obetwi lie bi de afamu sa no de ne menye sure say obetwe e de ama wo sa omo ye bato ne kasa ote ase me manya practical encounter with people honorable womanfo ni jago kansie ho pa yeso aye park bi de ama wo mo ba nya astroturf ho asem te san mame na o ma say it wasn't easy na omo unse omo hwe trend na ekọ no asomasi grow ye nya astroturf me so no to be frank with you the entire kama nyesa ade na ke boyo mo ya my captain district team ne da hey enti oh yes I don't want to go into it enti me no omo na on say yeah ma osamba wa me no omo na si akan sa enti unim the issue on the ground that's right sanya chubo akodua na na e bebo bola secondary school hono ma krum no unse eno so ani krum wa enti un hedanya ti na your park bo a chief park no na nye ti me ba ye na astroturf enti anya de enti wana me man hene of frame me no catch them say look astroturf no is too costly and I into me catch the eye of the authorities yes. So what do we do? I'm not drive me call baby ya call tech and also one more variety of grasses wa ha enti no ye kasa ye nkan ye humum na ye nye and na o ma magin no the drawings no buy and na ye kan bo mu and ye pa enti wo ba ho no ma the whole press be hono so eno alcohol amam for o wa chira enkomo bia me di bia no mabaya hu adwuma no anza na me ni wudi o ba ka say astro o wa chira ba ka say astroturf kama pa amam for bebre abasom person me agon bia de me call ho ma me call hwe ade bi busa no ma wo de me call nipa bebre abase omo person omo this technology ni bi tech for Kumasi technical sorry Kwame Nkrumah University for and I me tap omo knowledge and I me call parks and gardens and on be share and I'm supervisor and who say beautiful picture as I'm speaking Ghana GS almost sports here I think choose one of the sports I think hosted 6 districts okay it was our pitch so they say pressure but that so say one I say quickly your mass sports authority for the betwitwa we no tracks in the pools no and na there as you dey ho no so ma mobilize go assembly ho say we do short time dey pitch no ho the third phase the second phase ni say your be dressing room na hu ye no e be bu esoro ho no na your dressing room na ma wo nti me ne wo mo na wo ho nti I know now hwe drains aye no form ho no a opani it is costly drew baby na mabamu yabu
because the baby abun so obi akoshe obi achi chale mu yanko demonstration channel but entiano but on see omunim za me no me bobo no ana ye wie park ni sisi ya mesa atimi asa abobo ni bi Toboas na me penta aduma no a wo amanfo ni da wo so en wo san si aban na namu nti bibia ni a they run to you nti wo ye baba na se wona boy se wo kumia ne nan a I think se be hard say mean to me more because by 2030 was a terrible accident so I can't even play but the person me try say I am with them and they are with me in the pitch you know within a short time na omanya botre aboya me aye you know ye be na afi omanya no da bobo adwuma no a wa ye ni nyina in total minimum sa wo bre na ya so se na wo so hwe wo phone no so edie pa na ye wo major obstacle adwuma na wo ye ni nyina towards development. I'm telling you if I fix my rules and na ye wo da dwene pa me rules na aka no me ka say presidency any penifon bia within a short time abobo rules no bia but the main road na omo ye ho adwuma na maka say I could do 3 contractors and some ada afidie no be baso abaye adwuma a fixes our bridges na work no me hu bodomase ayina contractor no be start here na went to me ni Kumasi no obi a otie me bia nim say the moment that is done ona bo adwempo bi wo se one district one factory bi be ba ho na pesa de akuafo no so ye adwuma wo ho no talk of ebi wo ho e function ebi wo ho na ye de no a ye no ye under planting for food and jobs how near the question yeah say be machines nkitinkiti and I say plants nkitinkiti abi a obetimi obi eye watermelon obetimi twafidi ama now they are processing that is what yani World African Development Bank see nti see we no fortunately for us TVET abe adopted you be training crofo ne asa manufacture sa light machines no near their process here you start here na you sen kanea na mfidie 23 akese mako 23 ana mambani ne Ministry of Trade for no mom don begum also na affect here important so you cause stress on my new independent generator bia yanko abi safa plant sustainable to almost 250 kV abesi ho our my estimate of 64,000 our betwe nkania na free chrome ho no ma besi yenya wie dia ye betimi atene ye machines no but because you see e turning machines na masa na e bonani which enye overpower no na domestic because machines in so almost try so almost start it almost gratis but quickly now say you stop it almost because now I conflict with domestic consumption and you know quickly say see idea almost the as my transformer number but finally we schools who something say schools under maybe I was sent to say yeah but Nancy storms mean a boy my son yes midnight to say Anglican school Sompa primary no okay Sompa and mako free near close to 39,000 mean triambo undertaking am here crapa mako free me ho no mo ana what's mako free and me ho no ana se so de so Sompa me hu minim say presby sofon so frame or bank what Monday I'll go a challenge nti ya oda pa se wunya sound sleep oda mo mama na show me saka say me to me I have to sa communication yeah hard dream papa o frame I should come yes nti bia maba anajo bia 11 mako sister station 11 and mako dru ahomache na o say say aba be ya ansa na mako office ana bia me office anwumre say be program nti me but NSA me imagine say because of the program it me do me phones no madam pa onya odae no ba no obeko na na odae ntra odae na no nti oba ne na wona ni so onabo the link between onabo Samuel Adejakum and onabo Flebaso atesen beautiful mama nka nti ebra amanfo hu ye no I know people might be disappointed yes because udin wo Kumasi more me ba hon pe me checks no ne ade no I say bibia ni a all respond quick pa chain me nim say e bia MP no bia o wo soro ho no nti dia o manfo hu no say wo kra na wo ye member of parliament partly so because ya wo te sa asam no me tibi but me na me wo ho I represent the presidency
me nano independent day me almost me say me presidency na me dinu kuma no. I am in charge of the executive. Second court judge is in charge of judiciary. Yes. And the member of parliament is in charge of the legislature. Yes. And you know, when you be dream in person, I'm the boss. You are in control. Exactly. And as a boss, there also near money be brave and a bowenim. I just said the bro so. But maybe there's a question here. I hope he's in town. A lot of people were thinking we had disagreements and stuff like that. But that wasn't so. The whole thing was obuha on take governance. I say sometimes be a onipano susu say what say be oya doormat ma no yes how you will fail. Sometimes I say to me now mampani di amount Upon it be the amount. upon it be the amount udinini now ma amount for who say you are responding to the needs of the people. Na on te ho oh wow. Exactly. And they say be a when you take this decision, and I mean, you'll be a metron office P. Let me maybe I know be but almost say Yes. be a Tuesday, Thursdays. Who say me office responded to Muniz because be a me who community no na problem no or the amaya sani akachire nyina. Enti visibility and yeah the mileage. Who say enyo no ni mumu. Be a supporter. Be say, "Hey, dangerous. Are you getting what I'm saying?" Yes. But to be fair with you, I've enjoyed my working with him because Mihuni said you don't need to be friends before you can work together. Yes, that one is I sure. also work it towards the goal. Like I say, my main cousin, I say, "I'm from Manusi," and I say, "Obi ba me ho," and there was an issue. Then I pick a phone and called my member of parliament. Yes. Then the guy was shocked. Said, but you guys, I'm saying, why are you shocked? We talk, yeah, drinking near my home, yeah, BBR. But yeah, na very hard different. They say many NDC for be share. Na ye program we are. Say na my drink cry on say, yeah, nka. But here we are. Obo say, Dim komo ye BBR. Mene makonta Zuba. Ana say mene Asafo Jane. Ana say mene Etua. Yako transi. Na watoku be man so no fa to be na ya no na yakoye baby nti sa na politics here Honorable man, yeah, now I say for your time, say. Empo, yeah, kwame wo quick one be ana. Asem keto bi wo be busa na. Na nebre na so no nyina. Quick one, my more opportunity na. One say asem ni nyina ne de me di ka kan no. Say adwuma de wo ya o manfo no mo ho no. Se do mu si feel ni se de o mu gitumi. So na bo ba betena wa kan sim bibre. Ai kire say o ye na adwuma. Sa na ye hunu. But nye ni hunu o manfo no mu krom ho no. Ene bi hunu say 3.1 asem ya walking ampa o ye adwuma say no mu feel. Say na wusi no mo te. Okay. Kwan be no mo fa so say bi anipa no hia wo a. Nye say bi hia say e bi a wo behwe wanim. O hia bibia o ye. Ono ne manfo na ye dey. Asem because this is ni bebre wo ho a. Say bi o omomom homode. Ebi nso ye adwuma. What I say? Ebi no mo ho a wo hwe wo mu ni nkutahudi e do momanfo ntemo a ya na ense da nye papa. But say ekwanya ba ni say bi a wo ne DC ni hia na say wo hu say ne manfo no efili no omo gini tum say bibi to wo mo so wo hia bibi na oyema wo mo a ya na ede. But asemba ko kan ya na me hwe ho ni say o say fertilizer na omo de man baby na omo cha ne nkrofo nya bi na me bisa se onabo ade ane nka nkrofo cha ne nkrofo nya bi se nke nyame adom a mumu ba ye die kan betima che ne pepepe ne nka kuafo nya bi na ye den na afa di akoda ne ton a amanfo su kire ye se de nkrofo si su kire o fertilizer no ho no bu ha oni sika wo de to. I agree with you. Nso wo fu I think the meka Jacob Brown ma me kwan meka fa ne de no say enye se fiti prekope na ye say ye be subsidize it because na e be free no enhwehwemu a ye hu ye a media minimum on be ka kire ye a me so no crack ya for no direct na e bi kra enya bi. That is a fact. Me kai pa we de ma me nya amanyosem ka ha nya amanyosem too much asokore issues bi by na they even ascribe they could say opani bi na afa bizo of the position bi nti afa could di baby omo ano mo hwe so no kra nso so no esu ye hu a wo de ye ma obi bia wo de ye be ma obi
Sanya man, OTB or Western North, not to, but a buy and stabilize it. But they all come and know you're doing it, Nibo. And start with Kafo spray and person. Start was hard and I believe, say, the policy formulators and implementers, say, Shiana, how I bit to me resolve issues now. A friend honorable Samuel Adeja Kumwe DC the ma Adesia ye wo kumewu. Honorable das papa for your time say to safre wo. Wetin ba nyame shira papa ye chia Adesia wo kumewu nyina. It has so be kind no wa hye nso a na wotwe say na ye di nkomo bi. Ewo etafo Saint electoral area. Honorable Kwame Boateng e wo fia papa na o ka say wo abeda ha no. Na Buffalo minim say wo kai sa video no a wo de to so ma ye no a na nsu ayira fa area bi no Buffalo so be kai a hwe wo krata no behu na watimi aboa ye ho ona abo asan ba fie ha Kwame redo wo bra ba ha o wo hono Azem hu na me stress some people say na no de Or ona abo akwa ba papa na bom te say ye da nyame ase papa na say abotoye mu aba wo koi wo ba ya ye di nkomo what they what this ready to man for anim and what engineer by engineer there basically what me aba because engineer bet me aba na me say bia wo ba o timi ma on say ade na esi a chiri free say oba ha e di nkomo ne ade no boy nkomo akwa aba bi me das minua me das na konya odi ama yes Saint electoral area tafo kwa me say ho na ye hwe ho na mo hwe no mo me che busuafo nyina saa mro mo so hwe pa na eduru ba bi a enokre ne kan din so kan we free yes na me monitor program a menua kwa me wa fire pa na odi fire hwe se minim se si as MPs ne MCs ne se bi wo no ma ayi nko a na yese omumra na se o manfo ni hu mu se die yo uti on abo kale oh dem me tra me bodundunu ne hu meso yes eduru me se e kan okre de bia na me ka se me yeto aba ma me 4 years ti 4 years no na me kosu ayi se me ba beso me man eti me metna ha e me twantro assembly me ko de wo mu bia na de ko bia na se me ka ni nipa hunu ni a e wo soma me no ne ye mi se na wotwe ni na chire ni mienu mu na sa wo hawi e bai e musa se MC anase MP etime simpesua ne so kura ma sane manfo ho no o mo te sei anase nanbofo no kura kwa yo mu ko hwe situation no kura na de ba na mo na matu e de afa ho eso ka ye ne ka sitafo sesia kombeba ko bia ba che ne bobre asema ho kan e serious pa opanyin me mani abre pa na me ba no me metna ha me mesuru nipa dasani e mesuru nyankopon ko so hwe ne ma bia ekoso a e tan hwe se ensu yira fa nipa enye se bia nipa ba ko MP ma ho dabi efia ho do be aduonu ene ensu yira fa MC ntimi si ho MP ntimi ma ho ma frɛ MC several times se ka bia aka nkomo bi okura na kam ne di me frɛ na onfa me call office nso a tama mako bia no me nkonkoto no oh na enti last time na mo producers ni bi ba ya no mo ba be take eyi wo no na crofo ka se we mo ba be pedie because ye hunu bia mo ba no ba be hwamfo nyina no mo ko ba bi no makoten radio so no makasa ba no kren so hwe de asi a hwe se ko na watwe mienu na nsu ayira fa nkrofo na sori a ye san so se ye do ye man no why ne mo MP honorable ko Vincent Asefua onya opportunity oba constituency asem entokwa ewom na oba beka you see mentime ho ase ne mentime ho ase ho no e na oba beka but o haw na ankasa na wo ho no no se BBC yesi se yetimi eba so ho da meche no so ba ye constituency asem na yi ye ne ye kan say chairman ka ene ani we nka ye nhwe asem we asi up to this time panyi bia ntimi esi ho enkohwe Sompa 93.1. oh it ko wuo ene ka ba ye dia ene ka samle ko mafran to makese afa dom dia dia chire aba ba ko ntokwa even me ka se menu apiamfu ma wo hye fridge ma wonya nya yi ada na yi asi ne na otweda asi nyina no ya etu nyina antoto ho so ati ase we eni party asefo no mote ase a esese ye boa wo mu no hwe na wotwe mienu mu ne awura yi no obi antimi si ho na senso ye to yi se bi sa to bia ma menua na ye gina bia wo hefa o haw kro na ne besan awura mu
Edebe na koso ta. Nsuo ni aba fom. Nsuo ni aba fom. Match nyanko na wie ye nsuo yesi nsuo ne beto pa. Me kwa mbo ate me wo ne me nka because no kura no wo ho no ma me meka. Omo mpe no kura no so de wasa woka. Meka no kura no. Omo mpe no kura ba kumpo eti de bia no no ye town. Se se me to omo de ma to tankura me se duru ba bi kura na kwa bi eso mo befa so mo betum bia no betumi. But nyame nso nti me fa. Se meka no kura na kire wunti. Ye musa nti ye common fund ne pa no. Ye nche ne ma pote pa ye de ye. Se se asa ayi ayi. Sa ye rose ye ne tafu nyina work band project ne ye secondary cities etie musa de ye ne ankasa ye common fund ne pa de pote pa ye de ye de bia BBC ase ni scan se scan na ye ni no he fa na empum na de se sunya ba bi na de se nya ba bi na se nsuro yira fa mu ye ntimi komo mu even mattress crash say mo mattress crash say e bia student mattress crash mo nye enna so ati ase u betra radio so na se front na so be kan sa asemu ya na ye ba betown ade ba chine de se tenetene so na sa ne my town na eduru ba bia wakọ honom akọ gintoku ato akọ gigi tax akese ona boni na ehwe ni Facebook TV so yi ene da TV so ye hwe we no kura de na make no satam kura na me nua beduru no kura na chese nsuo no acheka kramponi na nsuo a me gina honom a de da me nufu su sei 10 gram mo sei me di picture bi ba hwe foot bridge bi e wo rock church achi ho ama akura bi tomo masese ne na nyina bubu yi me ye ho report nyina ma satam me person ma station bi din wa hantia station bi ba ho e be capture bi bia de ko up to date Southwood Bridge ne nya school for nkura totofi we bi wo 2 years 3 years enam so me de ho bi bia de ko da municipal up to this time yentimi enhwa ade the last time I hu eko da ben me ho na che ono baba kura bia ne nkrofo bi no afro mu aye bi no aba be che na pu anu oko o makura mfre se e bia constituency no ebia wako parliament no kura no ebia de wakwa ko huni ana na hwan mo MC ne Lord Inus Alansa lansa so ati ase je se nema bi koso a ukoka adan omonte ana omonte komonte ya se ka entry sa report say you for abefa report de ko nadmo for se nadmo for mu municipal enti bibia no obetima ka chem se onti ana still am ma ho me be assembly member na ye adwuma se bibi kura ni na assembly member na fra wa how many weeks ni eti wo fra wa wonfa edebe na asi ye no na ye adwuma bi report bi a wo na asi ede ma wo so ati ase ye be ye na de abedan ni party sem na ye man ho kire yen so ati this is not the time I betra hanom aba betwa ntro be bodondo enunu ye ho da bi eno kra ne ye beka enti se no omo da hen ade se na omo ho kan no mo da hen se no se wo be pem akodam sa se no ensuo no ti kakra no wo be san pepem no san akodam ti anabomba ni etu se ka yenkonkoti ensuo ni mu kura na ka se bia mu twagata bi kura ma ensuo no kura ti ma besna ko se ensuo ni to bi na no so ya assembly no asem ni na so ya assembly na se de ye jade ni ato se enti se ensuo no san to bi ma na che so how kura na ne da so wo assembly machines wo ho excavators ni machines ye ni bi Munich excavators machine amoni ni ba kokura ye ni ba kokura hwe the whole Itafu municipal ye municipal the whole Itafu municipal excavator ba kokura no wa mutimi de ye assembly bi adwuma nko ya ba agese ye ko han ebi wo kora ko han kora se akofiri de si konfa no chwe ya mgo yudwa ba yi yes skani ho so ati ase ye ta assembly de excavator kora na ye adwuma wa na bia sika ya utua na nya agro na driver ni na wotwi car no sika wo de ma no ono check hours wo de car na ye adwuma excavators wo check hours a wo ko galamsey site no ma so two car na no past 7 o'clock wa na ebo anwumere be 5 o'clock wa e wo sika woje awa bia wo sika woje na ye hwe the normal of diesel a wo beto de agum nipa ewu kamna eno kre eduma bi a mama ye asem no ano de no nipa sometimes yesusuru nipa hwe onabo betra hwe on se super kra hini utimi se woni man for ho kire di ya odwene hwe ambi before me ka kire mu plain mo amotete wa na ye mo na mo yam before nyamu na mo yam before na mo de mo ntena wa na yenye ye ho se sabio ye do dwa kra begina na ye MPP flag sense no ho ye beto ama ene na ho yiri famo no se mo de wo dwan kra de ne begina wa mo beto ama no enti mo nkoso hwe kwamra to be frank mo yanka no kra ntire nipa o na ebinu ho a ya na odwene ho a sebin prediasa se omodwene nipa ho a untumi nhunu se omodwene nipa ho a untumi nhunu wo hwe niema ewu wo mutrim hwe abibifo onu sa de edi awu pa yesuku education edi awu papa ne nipa no be ne qualification no wa kana adwan akere wo na me kon ho anwa no enso ne bia nyansa
efie nyansa Onibi. nipa ho kyere na won Because only Kwame the M1 say last week honorable Bafia ha. Or the Susa ya ne buy. And they were ha. Was the Susa ya ba. Lord Inusalansa. 3.1. Eko Vincent Asifua. kwamna Mogu na mpa na nimu ase. ti MP no wo ho no Mogu ma nimu ase. MP no wo ho no o pesika o Eko Vincent. delegates no mato abama no na ono hwe me say Ghana on se nyame amoa yen na se ya nso ne mamu ya ne ma ekoso wa Asante region kwamna nya o because MP for the team you omo dead dodo omo team you omo de omo kon de da ho je se yen komasem o ko bi asema na ne buafu o kana asema na ne buafu adan ya ya MPP ni no na ya MPP ni nti nso what ungu nipa da ho kire mkrofo adwini de omo bedi o tenkan MC what tetafo no omo na te ho ankrofo wu nkronso yira fa wo manfo a omo ko sunlight to abaman o to omfi omo na sometimes wo gina wona ka say obi say na mumu ade mo de mo tra o na mo nye MPP for and da bia ya beto Honorable Boati say no Edin benkuma muaw ni fam waw akire nye animu nye ese wo gina bia pa no eyesen honorable ese de me pesa me ya ne se me pesa me sika ne bia nka ba ye bat sika ne sika se man se mintimi ntimi nye eti de me esa me ya ne se me ne me manfo no timi ehia ne ne ankasa ye timi mu kire wo kire ne mu kire mu na se wala tu ala sa ye ne de ahoden betima ye bibi kakra bu follow fatu TV no so ye hwa adwuma we de enye wala tu wala sa se but we nya wala tu we hia proper excavator pa excavator assembly no so mo provide what dey say amanfo na wo horo kwa na bia mo bagyeje wo mo bia 10 series bia mo de koto diesel a o metua assembly no so mo provide excavators assembly ya ye titi any kwame asare any kwame asare hwe I got 2 years o gade na me de emu tenten no me no me ne de to aso a wasne sa school form kran totofiwa Sompa 3.1. Mese me no me no ye ade ye hwe no wo fun yi so nipa amma kire se nipa a pra wo mu no de ne na abubo isu crutches eyusu me de ho letters ni kire se ho mfonyini dia dia ba na kwamre me pese me busa se ya sempa district assembly na nado otete ye no kwana azemfa so ni so adwempo no de kwame adwempo no de nkanya bone se because ebetumi aboa na SPD development adwempo no de nkanya bone kwamna ye na mom hu won se obi wo ho no ma wo toka car no to no de nkanya bone na mom driver ni na wo twi car no die no na ma na kwakoye se car no to na akoye bone the problem ni say this is no omo je salary so omo yusu car omo yusu enso wo manfo ho kire wo ye nhuro hwe na say sika ne ye boa no nka problem ye dey solve me de mo wan say district assembly na tete ye no asa so am honorable Inusalansa the last time we be here enti sa baby a wo manfo eti no mo complaining enti se ana sa wote se obi ewu enti wo be ko ho ana se what is what da so anopa na what say wo manfo no ahia wo na omo no wo ye heated argument a wo be fa ne sen me de bia ya me ka se saa de no ya na me nsoso so na nsoso no etomre bia ya na nsem ha asem no etomre bia ya na edika etre se sade niam sitie no the last week oba ha was about the same problem no a was say eko asefua o ma ho MC ofrewa onfa oba officer oni ho hwe kwa me kajagumai kwamna na asem no kwa de agyemen nsem mamin kan se mu yo na Ghana Sompa 3.1. MPP for titiri omo nti ase sabi onyo omo kwa na MPP for se no obi awo omo ni trains no obi a ka tro omo plane nye plane fa that MPP for no omo go kroma no omo tinimi yo omo dedodo are ede na esi say it's about time so say punish wo mo ye to ba no na no say me ka kire wo sa MPP for no omo go kroma no se nipa 43 years no eso mo pam bebere kotena fie 47 MPs in Ashanti region I say be NDC for omo de so omo de nsuo mo e ya e be yi omo ade ba ko ha ye pa aso man se what to abamba nipa de se ni wanya problem otenkra wada na wone wo yere no ma sorry odida hwe kwamna assembly no to nyina so no eguom so
egu omo What yes mo na mo jeje Sanko enti fo ya omo ho akiri wo mu yi obehu no omo ne nam ho omo jeje ntuku ato omo jeje de nipa no ye adwuma wo district won ko obetua attack obetua eno no container wo di si ba bia obetua na asase no dana wo si ye no kra no wotua na bibia ne wo ejapade e wo asase no so bia no ba wetua assembly no MP fo no mo Ashanti region no e de pa no mo ye because wo hwe wo form constituencies obetima ko bia constituencies problems in everything problem and so hwe wo de road minister baha okaso be akwasi amu akwata okaso be say nye 6 no bobo MP fo na wo mo constituency no busa say obi create me solid parliament busa say yewura okaso obeye nsia ye hunu ba akokra ena no pe na meeting no one platform bi so kwasi amu akwata wo say so am interchange na ye ka ho asem no a 3 years project yedana sepa was say a 3 years project yedana 3 years project I'm see yedana say oh the last time I can wo station bi say yesre na no tufo inkutu dwegu fom yesre no na wadawro onye ni kuro no ebe ya say do musi say no idie nana jewade wo mo na jewade yesre na wadawro ma because ekwan ya politicians ni dia force go kroma ni dia eno maka na nanom nsa agu eno maka na nanom nsa nti ohini bi sore ne wakasa yes asomase na yasoma me say so ame run about you so be any touching last time omo ka so be cut so enya ya na maka cho say program no omo ntimi nye man kan kire because na no mintwa na omo drawings no na no mintwa no na do danko akufo ado kenkan the state of the nation address no was nyame ya adom ama wanya 750 million US dollars. Me si jai kan na no me so boa oh jai oboa omo boa o so wanya 750 million boa me so omo boa omo boa omo be cut so omo kan say 3 weeks 3 weeks ko se mo akwanta say 3 weeks mo hu asen o share drawings ni bi omo say 18 months drawing ni dia ye TV so 18 months first phase cry 18 months 18 months no also be 3 weeks omo cut so na di kwame ma adese ye waterful kwame ma mi inform wo de mo mu inform na omumbra me dem pesa me kan say ye di akire ni ye say mo hwe ni yie na daachi bi e bia na ba ya sesa na ndisi fo no ba on be kuye yo Ashanti region mo kobusa bibia mo ba bre o ade na mo te ho a mo ye no se mo kobusa bibia mo ba bre o se me to wo ye tafo MP asem kesisi yesi umpe swaso a wonim wo te ho se MC wo te ho se MC MP wo te ho MC unsu mfi na wo te ho mo dia ne se wo be hwen MC ni kura na bia wo pesika e de akoma delegate ato abama na wo pe MP so onim se yin ato abama na e dia wo te o MP na se nka wo te akodwa na muntaka te so ni bia kamu be ye we a wonim se wan hwe ya ye betu a wo be ye we ye Ashanti region omo take you for granted because omo hu se wo ye dia no twetwe skama delegates bi a wo wie wo ye MP 0551931931 the voice of the people is the voice of God 0551931931 ofori bebo ame 0551931931 the voice of the people is the voice of God adese waterful mo assembly member neti ha say inti electoral area onu wo sun menua majoy majo menua Akabra bingi ma ni. Bingi yentie wai. Na tese do kopo. Yentie obingi. Wakasa o efere dai Kwame Asare. Asare dema. Asema ya ka no MP ni yifo no wo no ya mu nsu nyansa o. Tie Sabi. Ai Kwame wo ye. Bingi. Bingi eh. Odaroma. Ya, wo de me jiwudi, Mr. Why? Ya na wanwene ni yie mpacha mo fanche ya tiefo yesrem why menua majo oh menua majo nana ya behwe ma me 0551931931 0551931931 hello good evening menua majo oh Nana ya behwa de na mame why na 0551931931 menu ya majo me pa cho wudi ni ba bia o kasa free me pa cho ye frame asante menu ya pa cho ye ntio
PDP afọ. Okay. So Ghana has to be there. I know politics. Na mo mano say no. So the corner board na ho kra na NPP fon kwa. If them force no be this Man for hit you. Me da asemi nua ma adwo e. Ejo. Me pa cho wudin. Because every man. Dunia, penye na better every man for. You me. NPP for say for NPP for na say na me na NPP o ma chama na person o kan. Me pa cho say. If you assembly man for can put in this one. I could see NPP for ni na so a shate region. Mom ye say say the kind of Japan. Every central region. I bet say so hospital for the uchi. And then I can Japan be chempa. Na sa dan na dia ko fast. It's all about two for about representing so be president. Can you put the Kumasi or bet you Yampano or no something? I bet you for Shanty region at the American hospital. You may MP, the Paduan was to be a hospital as MP. It would say anything like Japan to cause that. How so is it? Need to make it. Asemo. Mini amadwe. Me jusu minya. Papa, udini ba ya kasa free o. Me kasa free bankrono. Boss yente o. Ayi me tse moka inusa. Lansa MC. Me yo problem bi e me ha yo baby wo so me pa cho dan hu ye kakra me nua dan hu ye kakra ma wada roma. Aha. Yo baby wo say the word slow down. The voice. The word. The word and answer the voice. The word. Word. I word. Different the word. Police near no baby o ye no nchen wa. You problem because you be o ma. Me adam share na me catch her. Say one hwe na wa ma me na bisia. After you ye ho say ase you na wo kan ye no anamontuo bi aba ho ana ma ye hu bibi ana. You see for the number of my friends O frɛ honorable Lord Nisa Lansa wonfa. My friend na say I confirm de ye nua na e kan no. Sompa 3.1. Me ye hini o. My friend is wo hini mua na e frɛ Lord a wonfa. Me say my friend is opa o me kan che me say me boa. Asemu. The word school down school no school bi o ofa amena bia abeta ho no kranso ho ebe school e china obi selepo no to mu say king e dia asem ke se na ba yo na wada roma wo de da ase papa wa kan ye beba ho na wada roma ye da ase papa me nua madwo so papa wo dini ba bia kasa free o ye fa ma saudu e kasa free asia ha tin kan letra e da wa ya pa cho yenti o papa ona boya da mo pa ye pa mo cho ajuma na mo ye ni so pop mon politics kan se na mo kan na kira en pin forma ye tra mo ye bre mo sana ai so me asia ha tin kan letra e da asia bibia ni mo na gasa bibia ha me ba cha wo se fa hen woni mo ya o sana bibi bread na ni mo na eva boga school mo bibi bread ho no boga gata na dai so no gata bi da bibi bread ho there we try bibi bread na eba boga school bi was Bank of Life ai how gata na dai ko Dr. Amuzu ho no Dr. Amuzu sai ho no okay Unu say ya area college ya wa bia ancho ni na fa gata na mu bola ni nyina no kan twe fa gata num toilet ka wo ayi area hanyi na ka die ni wa betu asemu owu bie ma na famusa na akogu baabi na ya sanom ote na sa toilet ni nyina akogu baabi na ya sanom na akogu baabi pa ko se ebo ene se the make video na me ya san no no ma hwe ya dase menu ya majo me jo so e ti asemu ho udini baabi akasa free papa ori yesu no di dem kasa free so papa yenti o ni ni ambasona ni kasi yangu bonza ubodi amen na mentia 2025 president for John
ala kwitu atamamentiano na mchalo ya konso swami unje wanyene na fura yenu ani o unje MMB shini bebrino ele entino mo my friend so mo metina o ndika ko ba se o mani nti eno obosuma ta go hene ne fura no go ba ko ben na ntia ko no ko chi na chesa won so o twen adwen agina so se enya amanfo na setera mu yie yo nti no moto na emamu no obi a opese okura franka bi ena mana betena ho se be ya obe support no chena bi nya sa ema obi ade minu amesra mo obi ade jaje bebrino obi aduma obi aso omi ta so won ntinya aduma no mo ye me da se minu amajoy ya business papa udin ba bia o kasa free o the demo peniki breakfast pacho ya na wada ne hu ye kakra why wada roma some key area ha yenti papa no concept people about the wa be tiekuafo so pa MPP aban na be tiekuafo aso papa ekwan ben so wada roma and fertilizer and then get to have back in 40 cedi and the 20 rubber the turn 65 cedi a day na se kan so yes saying se kan bo secretary na blantyre no so e blantyre na na 40 years hey ke edra did we turn 11 and next the F4 kra 55 70 ebikwa 80 others that the first one are the other that's it management is for more that to KGT management for no but omo wo ho na my said that I feel number 2 na job security but that one me juma and politicians so on position mu mana on position no ya o mu fini pa o mu position mu proper kwabna na trese o be go position obi aka bibi a ho nte o te ya say you ma na be so ya say wo di paso and the way the opposition is the pass yes sir it's a company no mo hey Yehovah binu ya majo eh hello bajo majo bajo me ho ye wada roma ya ma one so kakra bi ma papa ya wo fa sa ka fa frida ko bajo yenti wo fa and this for first man papa me ye papa won na ne ho ye kakra ma ya wada roma me che ni pipi first man na say ya the papa me ni me okay ni pa o te ni tani ma ko kana ka jonge ni bi eta me da se me ni amajo eh le je so ko na papa udi ni ba bi akasa fre o asumadu na ba nka tell you no asumadu wada roma obi so me mpacho why ni kaka mun ko discuss na bi asubi ni ti wono break na wo race course ba bi asubi ni ti ni wono oh okay me ni amajo eh okay majo meje so da se bre ni pomti say nyame adome ho ye na wonso eh Kumasi bolu be ye de nyame hey no I can say ya famo reja ku stress so magazine mkate free bra yenti wai ya bo mabaso mi di medipa mudi mo mangana ni asante menyina na mame fa kwa usuni cha kunimunyamfo onabo ala nkoje chematen opene moye dumani nyinesi na unim empanfo bu be se wokan sante fomu metiba ku shemiensa wo se adien sama fogu sama doyen enye to unim na kwa kasa sama foi ye mo ye asama no be yiwa no asama no se kwa ye ma bi asama do su kwa ku menu mi ne kwa ye ma ye kwa ne aka so adia MPs ni mu bi ye ministers mu bi ye o je mu bo bi dini ke to problem bi let's all fair minister bi and natural fair DCD to say dia obesiriska o fa ko ne da o ko kan mo atobom enna me nyuma bi o mu ye
campaign no mu yenti agesi koso na nye no ofena of akọ ya semo ya mfa de otwa to e na menu ya ma joy hello when am I so eh yeti asemo ho Ghana ha o yenti o papa akọ na ke go to go shop na ke ka push ba to yenti o menu we me ho ye pa awurade adom na wo so e me do buta me da ase me da minshira o only adana so ni ka yi aso dan no wo akro no ma sore dan pa cha sore ben oh se Pentecost wo tell ba chere ye ye be ko ho nti chere ye wada roma ba so fi ko no ba wo free kro no mo ba ai ala so fi mo ki ba aha just for me ti da se mi ti ko no aha ai aso dan okay sa bia ye na fe na sore dan ho no ha kama amne da no no fa wa tika ka 3.1. asore the Methodist na to di aso dan mu da ram ti no no ai kama amne da no na so ti eh e da last week so ka se wo se la na so da wo mo de ya da se ya minshira honorable Boateng asem wa wo kan nyina na frefo no kan nyina no mo de ato so pepepe de ye hwe no Facebook live ni TV so yi asem no di kan MC amwao MP Eko Vincent Asifua we mwao 3.1. ana assembly member no so ayoro ho sem wa ya na ewo mu a mpempe ya na meka ne se assembly members no e was aban tua wo mo ka kwame asare me ma sem nyina ni o asare what tell me kana se assembly members no he e was aban tua wo mo ka because what do you say aban no kura wontimi nya bibia kura no a won hwe se assembly no nkrase mamu ne ho mpuntu assembly bia no hwe se bosomi bia no assembly members se na sene de obepa sika bi dia ma wo mo kwamna efi se papa yi utie ne kasa ye mu a se ade se wo ye adwuma bi anase bia wo ye MP bia enkono obetimi afato no ho so aye ade no ogipe ankono abeye enso se ye ntua wo mo ka kwame so ho se de assembly tie no enti se no ade no obi age from president so na re na omodi assembly man for yempese betu omoka because from president so and kwamna and I no say na me hwa ade bi no say president won't tax yete no ade what's it ah man what's it president won't tax and I want me for president so nko court na osre na o ka se mra no o mo se law no mo ye no o ka se o mo ye ma wana enti bibia besi o man mu no ono president wunya tena konwa no so ye president dia no anu no bibia because come na ebra naso mama fancy ebra naso kwam Boateng Menu wo ye me mobo nyame se ye nka no kre bisasare menu ya no ye me mobo unim ye nto ye me mobo he the last time bi mo de asame member bi ba ha obegu no ho anim poto no ho anim ase poto ofri em se tafo se kronom patase anomanye ne manfo no kasa ya bie na we minim ba bi ofri ba on se we no wa me yehunu se problem ni nie ne mom nka nipa asmasin fa fon no anase won fa kon na won tie se enti wo chena bi sesi ya no ya na de si e wo yanim ha se no ya na me pese be si bi e bra boys no ye o se chemensa bonzo so wad on se kwamna problem ne se ebetuma ba se wona buti we bi kro ma tag ne so ye ndisi ni sa ebetuma ba sa yes pe de okay enti no mo ye ni sa ebi o ma tag no omu kra me MPP no mu aha on se that in city because of enokura wo kenti yes on be tag ni so wonu say asem wa betena ha ka obenya ho problem me na problem pa but me fa ho on no fa ho be because me tama me ye party adwuma 1992 no ona boy Eko Vincent Asifua no kra no nko school serious asem ana ona bo Lord Inu Salansa me ye party adwuma sa no be o nyina mu frame senior but eno nche say na nti na ye nyina ni pa ba ko na amanfo ho kire wo mo amanfo ho kire ye wo se nyame si bo bia me nso nipa so abra eno kra ni da ho na sa wo nka me ye ka obia no di ona bo Eko Vincent Asifua campaign ni mu na me ka ho pa na me na me so me na me na ma because onyo na yimi ama chese me ne ma na all ye na me mpene so e me hina me ka che no so wontie nti me nya da me metimi adi wachi
amana ye so what and to kan okra na manfo anto ba na ma obi nkra me mfa ho kra because me ye wo me na me nya assembly man na me kono so me di me base me ba be di aba no 4 years na wom enti se me e bedu ba bi no enipa na ba hwa mi o yes enya me na ma hwa nipa ebi se me ka no kra no ska nya wo dia ska ye hwe so ma me enkrofo sika no agye ne yese fa ye bibi fa ma wo mu enso wo ba wo pese wo che se wo na ade no eya wo dia wa ne wa me meto me messenger wo me messenger so ati ase na so bi so wo pepe bi na so pese wo bebo a wotu on man na wo ka se na wo bagye madwuma ye wo bagye de ba adwuma na ye ona wo kwa me boaten eye senti kwa me senti electoral area assembly member no kure na wo nyina na waka no but honorable lord Inusa Lansa with all due respect honorable lord Inusa Lansa with all respect on a convincent asifua de ekosol ebeye se mo betie na mafrɛ honorable na de ono te ho no waka kire mo na matu ho anamon for your own benefit me say honorable lord Inusa Lansa won a convincent asifua ebeye se de honorable Kwame Boateng abeka no ebia monte wo de yemfa de se monte because monte nso ntimi nka se monte efi se nadmo ehye mo ase nadmo aba ho abeteki particulars obi se ma beteki particulars enti munim in and out our the asie no ho. And what is the way forward? What is the way forward? Mumra grounds ho na mo meka de wo ho nkyere wo mo. Very simple. Ade e koso nsu yiri akohoi. E wo se yi gates. Me kan senka engineer no mara. Senka engineer no ba fie ha. Kam wonsam ba ko mienu miensa bi anka mebusa no. Onim na wa amba. Nyame nsira no. Untimi nkase wa ante se kase bra ha. Fine. You can choose to come. Open so betra ba. Na emom no. Honorable Lord Inusa Lansa. E convincent asifua. Mogu assembly member nanimu ase. Se munimu mogu nanimu ase. Ye de besi ha. Ye frame na kwabra kese. Sompa 93.1. Kwame redu. Wahenyere maame ye bo asiama. Aduana ba. Ena afensus forisuo. Kwame Asare. Buffalo. Dr. Silas. Nana Yaw. En technical men no. Omo ne boa me a. Ye de dwumadie no ebrɛ. Dwumadie no ye frɛ no me minti. Me menda bia nwumre no nsiampa mu kosi no nkron ene ba wakwan mu. Se wo asɛm bibi wahunu bibi na opɛ ye bɛhwɛ ana ye bɛka ho asɛm ana so betimi de ho videos ane ade kra sende ye ne a number no nie 0242 05 6978 0242 05 6978 se wo twa pictures anase video no de mane ye na no wa kyerɛ sɛ ɛyɛ ha ene ha no wa kyerɛ yen na ɛyɛ adwuma na kama na yɛ de ama sa bre de PK ne bre ɛna aso oba be boy nwom no wa de da yen bɔkɔ ɔdomfo no dom ye ne a ɛkyena ɛyɛ kwasiada yɛbɛsa sia. To God be the glory. This is the end of the action. May the good Lord continue to bless our homeland Ghana and make our lovely country great and strong. Let's pray before we go. Father in heaven, we are in Zion, thy kingdom come and dwell on the path of righteousness. The sick nourished, aged, protected, infant cared for, teaches loyalty as it is in Zion. Deliver us from the hands of our enemy. When our enemy has power, decay in the belly of the beast and the middle of the ocean, bless us, sanctify us, and let your loving face shine upon we Africans. Sompa.